Asempa no sɛdeɛ Marko twerɛ maae ti baako. Yesu Kristo Nyankopɔn ba asempa no mfitiaseɛ. Sɛdeɛ watwerɛ odiifo Yesaia nwoma no mu sɛ, Hwɛ me soma me bɔfoɔ ma di w'anim, ɔno na obesiesie wo kwan. Obi ne teɛ mu ɛsrɛ so sɛ, monsiesie Awurade kwan, momma n'atempɔn ntene. Yohane ba bɛbɔɔ asu ɛsrɛ so, na wɔka adwensakra subɔ a ɛde kɔ bɔnefafire mu. Na Yuda asase nyinaa sofoɔ ɛne Yerusalemfoɔ firi kɔɔ ne nkyɛn. Na wɔka wɔn bɔne ma no bɔ wɔn nyinaa su asubɔntene Yordan mu. Na Yohane fira yoma nwi ntoma, ɛna nwoma abɔsoɔ bɔ n'asene, na odi ntutummɛ ne wiram wo. Na wɔpae mu kaa sɛ, deɛ ne ho yɛ dene sene me di m'akyi reba a, mensɛ sɛ mekoto mesane ne mpaboa homa. Me deɛ, mede nsuo na ɛbɔ mo su, na ɔno deɛ, ɔde Honhom Kronkron na ɛbɛbɔ mo su. Na ɛbaa sɛ n'animu no, Yesu firi Nasaret a ɛwɔ Galilea bae, na Yohane bɔɔ no asu Yordan mu. Na ntɛm ara a wofiri nsuo no mu no, wohunu sɛ soro abue na honhom no resane sɛ buruburo ba ne so. Na ɛne bi firi soro bae sɛ, Wone me dɔba a wosɔ m'ani. Na ntɛm ara honhom no twe no kɔɔ ɛsrɛ so, na wodi ɛsrɛ so hɔ adaduanan. Na Satan sɔɔ no hwɛe, na wɔne mmoa na ɛwɔ hɔ, na abɔfoɔ bɛsom no. Na woyii Yohane maa yɛakyiri no, Yesu baa Galilea bɛkaa Nyankopɔn ho asɛmpa kyerɛe. Na wɔkaa sɛ, Ɛbrɛ na wie du. Onyankopɔn ahenni na bɛn. Monsakyera mo adwene, na monyɛ asɛmpa nini. Na ɔnenam Galilea po ho no, ohunu Simon ne ne nua Andrea sɛ wogu asɛw apo no mu, na ɔyɛ akɔfofoɔ. Na Yesu see wɔn sɛ, Mummedi m'akyi, na mɛma mo ayɛ nnipa yifoɔ. Na ntɛm ara, ogyaa wɔn asɛw no hɔ bedii n'akyi. Na ofiri hɔ kɔɔ n'anim kakra no, ohunu sɛ Sebedeo ba Yakubu ne ne nua Yohane sɛ wɔn nso wɔ koduo mu retetɛ wɔn asɛw mu. Na ntɛm ara wɔfrɛɛ wɔn, na wogyaa wɔn agya Sebedeo ne apaafoɔ no koduo no mu bedii n'akyi. Na okoduru Kapernaum. Na ntɛm ara homeda no, ɔkɔɔ hyiadan mu kɔkyerɛkyerɛe. Na ne nkyerɛkyerɛ no yɛ wɔn ahodwiri, ɛfiri sɛ wɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔwɔ tumi, na nyɛ sɛ atwerɛfoɔ no. Na ɛbere korɔ no ara, na onipa bi wɔ wɔn hyiadan no mu a wɔwɔ honhomfi, na ɔteɛ mu sɛ, Ɛdeɛn na yɛne wo Yesu Nasareni wɔyɔ? Wobaa sɛ wobɛsɛe yɛn. Minim wo nipa ko, Onyankopɔn hoteefoɔ no. Na Yesu teatea no sɛ, Mua w'ano na firi no mu kɔ. Na honhomfi no maa no sensenen, na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu, na ofiri ne mu kɔɔ. Na ɛyɛ wɔn nyinaa ho dwiri ɛma wobisaa wɔn ho sɛ, Ɛdeɛn ni? Nkyerɛkyerɛ foforɔ. Ɔde tumi hyɛ honhomfi mpo, na wotie no. Na ne ho asɛm firi hɔ ntɛm atrɛ kɔɔ Galilea ho nsase a atwa ahyia ne nyinaa so. Na ntɛm ara a ofiri hyiadan no mu no, ɔne Yakubu ne Yohane kɔɔ Simon ne Andrea fie. Na Simon asebaa afoɛ da hɔ. Na ntɛm ara wɔkaa ne ho asɛm kyerɛɛ no. Na ɔba bɛsɔɔ ne nsa maa ne so, na ɔfoɛ ni gyaee, na ɔsom wɔn. Na eduru anwummere a owia kɔtɔɔeɛ no, wɔde wɔn a wɔn ho nyɛ wɔn den ne wɔn a wɔwɔ ahonhommɔne nyinaa brɛɛ no. Na kuromu no nyinaa bɛkyeree ne so ɛpono n'ano. Na wɔsaa nnipa bebree a wɔyare nyarewa ahodoɔ pii yadeɛ. Na otuu ahonhommɔne pii, na wɔama ahonhommɔne ne kwan sɛ wɔn kasa, ɛfiri sɛ na wɔnni no. Na wɔsɔre ahomakye firi adi, na ɔkɔɔ ɛsrɛ so baabi, na ɔkɔbɔɔ mpaeɛ wɔ hɔ. Na Simon ne wɔn a wɔka ne ho ne tii no, na ohunu no no, ɔsee ne sɛ, Nnipa nyinaa hwehwɛ wo. Na wɔsee wɔn sɛ, Mommeɛnkɔ nkuro a ɛdeda hɔ no mu, na menkɔka asɛmpa no ɛhɔ nso. Na yɛnti ɛna mebaeɛ. Na ɔkɔkaa asɛm wɔ wɔn hyiadan mu Galilea nyinaa, na otuu ahonhommɔne. Na ɔkɔtani bi baa ne nkyɛn ɛbɛsrɛɛ no, na ɔkɔtoo no see ne sɛ, Sɛ wo pa a, wobɛtumi ama me ho afi. Na ɔyɛɛ ne mmɔbɔ,
na wɔtene ne nsa kaa no na ɔsee ne sɛ, mepɛ wo ho mfi. ne ntɛm ara kwata ne firi ne ho na ne ho firi, na wɔbraa ne dendenden na wɔmaa ne firi adi ntɛm ara na wɔsee ne sɛ, hwɛ, ɛnka asɛm biara nkyerɛ obiara, na kɔ na fa wo ho kɔkyerɛ ɔsɔfoɔ na w'ahofrɛ nti kɔma deɛ Mose hyɛeɛ no na ɛnyɛ adanseɛ ma wɔn. na ɔno deɛ wɔfiri adi no ofiti aseɛ kekaa ne pii na ɔma asɛm ne trɛe, na enti wantumi anyi n'anim ankɔ kuro biara mu bio, na mmom wɔtenaa ɛserɛ so hɔ nom, na ofiri mmaa nyinaa baa ne nkyɛn. Marko Asɛmpa ti 2. Na nna bi akyiri no, ɔkɔɔ Kapernaum bio, na wɔtee sɛ wɔwɔ fie. Na nnipa pii behyiaeɛ a enti wansene aboboa no hɔ mpo, na wɔka asɛm kyerɛɛ wɔn. Na wɔde obi a wɔyɛle mmubu a nnipa 9 so no brɛɛ no, na nkurɔfokuo no nti wɔntumi mmɛn no no, ɔkɔpaa adane a wɔwɔ mu no so, na wɔtuu tokuro de kɛtɛ a obubuani ne da soɔ no ɛfaa mu gyegyaa mu too mu. Na Yesu hunu wɔn gyidie no, wɔsii obubuani ne sɛ, Ɔba, wɔde wo bɔne afiri wo. na atwerɛfoɔ a wɔtete hɔ no mu binom dwendwene wɔn akoma mu sɛ, adɛn nti na woyi kasa saa? Wɔka abususɛm. Hwan na obɛtumi de bɔne afiri gye Onyankopɔn nko ara? na ntɛm ara a Yesu hunu ne honhom mu sɛ wɔdwendwene wɔn mu saa no, wɔsee wɔn sɛ, Adɛn nti na modwendwene yeinom mo akoma mu? Deɛ wɔhe ɛna ɛmmerɛ sɛ wɔbɛse obubuani no sɛ wɔde wo bɔne afiri wo, anaasɛ sɔre fa wo kɛtɛ na nante. Na sɛnea ɛbɛyɔ na mbɛhunu sɛ onipa ba no wɔ tumi asase so sɛ wɔde bɔne firi nti. ɔsii obubuani ne sɛ, Mese wo sɛ, sɔre, fa wo kɛtɛ na kɔ wo fie. na ɔsɔree, na ntɛm ara ɔfaa ne kɛtɛ firi wɔn nyinaa anim kɔe, na ɛmaa wɔn nyinaa ho dwirii wɔn, na wɔhyɛ Onyankopɔn animuonyam kaa sɛ, yɛnhuu sɛ bi da. Na ofiri adi bio kɔ mpoano, na nkurɔfoɔ no nyinaa baa ne nkyɛn, na wɔkyerɛkyerɛ wɔn. Na wɔtwa mu no, wohunu afiri ɔba Lewi sɛ wɔte atogyeɛ, na wɔsee ne sɛ, Di m'akyi. na ɔsɔre dii n'akyi. Na ɛbaa sɛ wɔte adidiyɛ ne fie no, togyefoɔ ne nnebɔneyɛfoɔ bebree ne Yesu ne n'asuafoɔ bɛtena adidiyɛ, na wɔdɔɔso, na wodii n'akyi. Na atwerɛfoɔ a wofiri Farisifoɔ mu no hunu sɛ wɔne togyefoɔ ne nnebɔneyɛfoɔ didiyɛ no, wɔsee n'asuafoɔ ne sɛ, adɛn nti na ɔne togyefoɔ ne nnebɔneyɛfoɔ didie yi? na Yesu tiiɛ no, wɔsee wɔn sɛ, Wɔn a wɔwɔ ahoɔden no, ɛnhia wɔn yaresafoɔ, na mmom wɔn a wɔyareɛ no. Maamɛfrɛ teneneefoɔ, na mebɛfrɛ nnebɔneyɛfoɔ. na Yohane asuafoɔ ne Farisifoɔ redi abuada, na wɔba bɛsee no sɛ, adɛn nti na Yohane asuafoɔ ne Farisifoɔ asuafoɔ di abuada, na wasuafoɔ deɛ wɔnni abuada? ɛna Yesu see wɔn sɛ, Ayeforo kunu ne wɔn wɔ hɔ yi. Ayefohyia mma bɛtumi adi abuada. Mmerɛ dodoɔ a ayefokunu ɛwɔ wɔn nkyɛn no deɛ, wɔntumi nni mmuada. Na nna bi bɛba a wɔbɛfa ayeforo kunu no afiri wɔn nkyɛn. Ɛno na wɔbɛdi abuada. Obi mfa ntoma foforo sini ɛnta atade dada mu. Anyɛ saa, ntɛmmu no bɛte afiri mu. Foforo no bɛfiri dada no mu. Na nteteɛ no yɛ kɛse. Na obi mfa bobesa foforo ngu nwoma nkotokuo dada mu. Anyɛ saa, bobesa foforo no bɛpaapa nkotokuo no. Na bobesa no ahwiehwie agu. Na nkotokuo no nso asɛe. Na wɔde bobesa foforo gu nkotokuo foforo mu. na ɛbaa sɛ ɔkɔfaa aburofuro bi mu homeda bi, na n'asuafoɔ no rekorɔ no, ofiti aseɛ pempa n'aburo mɛtem no bi. Na Farisifoɔ no see no sɛ, Hwɛ, adɛn nti na woyɔ deɛ ɛnni ho kwan sɛ wɔyɛ no homeda yi? na ɔsee wɔn sɛ, Monkenkane deɛ David yɔɔyɛ. Ɛberɛ hia no na kɔm dee no ne wɔn a wɔka no ho no pɛn. Sɛdeɛ ɔkɔ Onyankopɔn fie
ɔsɔfopani Abiata brɛ so na ɔkɔdii kyerɛ paano a obiara ni ho kwan sɛ odie gye ɔsɔfo nko ara na ɔmaa wɔn a wɔne no nam no bi nso no. Na ɔsee wɔn sɛ, onipa nti ɛna ɔyɛ ɔhomeda na ɛnyɛ homeda nti ɛna ɔyɛ onipa. Na nti onipa ba no yɛ homeda nso wura. Marko asɛmpa ti mmiɛnsa. na ɔkɔɔ hyiadan mu bio. Na onipa bi wɔ hɔ a ne nsa awuo, na wɔtɛɛ ne sɛ ɔbɛsa no yadeɛ homeda anaa, na wakɔtoto n'ano. Na wɔsee onipa a ne nsa awuo ne sɛ, Sɔre gyina mfimfini. na ɔsee wɔn sɛ, ɛwɔ ho kwan sɛ ɔyɛ ɔpapa anaa bɔne homeda, sɛ ɔgye obi nkwa anaasɛ wɔku no. na wɔyɛ komm, na wɔde abufuo hwɛɛ wɔn hyiae, na wakoma dini nti ɛyɛɛ no ya. Na ɔsee onipa no sɛ, Tene wo nsa. na wɔtenee, na ne nsa ne san yɛ yie. Na Farisifoɔ no firi adi no, ntɛm a wɔne Herodifoɔ kɔtuu ne ho agyina sɛdeɛ wɔbɛku no. Na Yesu ne n'asuafoɔ no twee wɔn ho kɔɔ mpoano. Na nnipakuo pii firi Galilea dii n'akyi. Na wɔn a wofiri Yudea ne Yerusalem ne Idumea ne Yordan agya ne wɔn a wɔwɔ Tiro ne Sidon fam, nnipakuo pii a wɔtee nneɛma a wɔyɛɔyɛ ne baa ne nkyɛn. Na wɔsee n'asuafoɔ no sɛ, nkurɔfokuo no nti, kodoɔ ketewa bi ntwɛn no, na wɔankyere ne so. Na wɔsɛe nnipa pii yadeɛ nti, wɔne a wɔyareyare nyinaa bɛkyere ne so sɛ wɔbɛsosɔ ne mu. Na honhomfi nso hu no a, wɔhwehwe ase n'anim, na wɔteɛ mu sɛ, "Wo ne Nyankopɔn Ba!" Na ɔbraa ne ketee sɛ wonyi n'adi. Na ɔkɔɔ pepɔ so, na ɔfrɛɛ wɔn a wɔno ara pɛ, na wɔbaa ne nkyɛn. Na woyii wɔn mu 12 sɛ wɔnka ne ho na ɔnsoma wɔn asɛnka, na wɔanya ahonhommɔne tuo so tumi. Na woyii 12 no, na ɔtoo Simon edin Petro, Sebedeo ba Yakubu ɛne ne nua Yohane, na ɔtoo wɔn din Boanerges, aseɛ ne Apranaama, ne Andrea, ne Filipo, ne Betriomio, ne Mateo, ne Toma, ne Alfeo ba Yakubu, ne Tadio, ne Kanani Simon, ne Yuda Iskariot a oyii no maayɛ no. Na ɔbaa fie, na nkurɔfokuo behyiaa bio a enti wantumi annidi mpo. Na ne ho nipa teeɛ no, ofiri baa sɛ ɔbɛtwe n'akɔ, ɛfiri sɛ wɔkaa sɛ, ne tiri mu ka no. Na atwerɛfoɔ a ofiri Yerusalem baeɛ no kaa sɛ, ɔwɔ Beelzebub, na ahonhommɔne pani so na ɔnam tu ahonhommɔne. Na ɔfrɛɛ wɔn baa ne nkyɛn no, ɔkasa kyerɛɛ wɔn bebuo mu sɛ, Ɛbɛyɛ dɛn na Satan betumi atu Satan? Na sɛ ahenneɛ bi ne ne ho di asi a, ahenneɛ no ntumi nnyina. Na sɛ efie bi ne ne ho di asi a, efie no ntumi nnyina. Na sɛ Satan sɔre ɔno ano so na ɔne ne ho di asi a, ɔrentumi nnyina. Na n'awie no, obi ntumi nkɔ ɔhoɔdenfoɔ fie nkɔfom n'adeɛ, gye sɛ ɔkyekyere ɔhoɔdenfoɔ no kane, ansa na wafom ne fie nneɛma. Nokorɛ mesɛ mo sɛ, wɔde nnipa ma bɔne ne abususɛm a wɔbɛka nyinaa bɛfiri wɔn. Na deɛ ɔbɛka abususɛm atia Honhom Kronkron no deɛ, ɔrennya fafiri da, na daa afɔbuo da ne so. ɛfiri sɛ wɔkaa sɛ, ɔwɔ honhomfi. ɛna ne nuanom begyinaa afikyire soma kɔɔ ne nkyɛn kɔfrɛɛ no. Na nkurɔfokuo tete ne ho, na ɔsee wɔn sɛ, Hwɛ, wo na ne wo nuanom hwehwɛ wɔ afikyire. Na obuaa wɔn sɛ, Hwanom ne me na ne me nuanom. na otwaa n'ani hwɛɛ wɔn a wɔtete ne ho no hyiaeɛ no, ɔkaa sɛ, Hwɛ, me na ne me nuanom ni, na obiara a ɔbɛyɛ deɛ Onyankopɔn pɛ no, ɔno ara ne me nuabarima ne me nuabaa ne me na. Marko asɛmpa ti 9. na ofiti ase akyerɛkyerɛ bio mpoano,
Na nkofukuo pii hyia baa ne nkyɛn. Na enti ɔkɔɔkoduo mu kɔtena ase ɛpo no ani. Na nkurɔfo kuo no nyinaa wɔ mpoano asase no so. Na ɔkyerɛkyerɛ wɔn nneɛma pii mebuo mu. Na ɔsee wɔn ne nkyerɛkyerɛ no mu sɛ, Muntie. Hwɛ. Ogufuo bi firi adi kogu aba. Na baa sɛ ɔreguo no, ebi kogu nkwankyɛn. Na wiem nnomaa baa bɛsosɔe. Na ebi kogu aboɔ so, deɛ dɔteɛ pii nie. Na ntɛm ara na efifiriɛ, ɛfiri sɛ dɔteɛ no mu nnɔ ntira. Na owia firiɛ no, ekusae. Na sɛ ɛnni hini nti, ewui. Na ebi kogu nkasɛɛ mu. Na nkasɛɛ no nyinii, na emiaa no. Na anso aba. Na ebi kogu asase pa mu. Na ɛso aba. Kɔɔ so nyinii na ɛtrɛe na ɛsoe. Ebi 30, ebi 60, ebi 100. Na ɔkaa sɛ, deɛ ɔwɔ aso betie no, ma no ntie. Na ɛkaa ɔno nko no, wɔn a wɔwɔ ne ho ne 12 no bisaa no ɛbɛ n'ase. Na ɔsee wɔn sɛ, Mo deɛ, wɔde ama mo sɛ monhunu Onyankopɔn ahenni no mu ahintasɛm no. Na wɔn a wɔwɔ akyiri no deɛ, wɔkyerɛ wɔn ne nyinaa mebuo mu. Na ehunu deɛ wɔahunu, na wɔanhunu mu. Na ɛteɛ nso, wɔate, na wɔnte aseɛ. Na dabi wɔanane wɔn ho, na wɔamfa wɔn bɔne amfiri wɔn. Na ɔsee wɔn sɛ, Monim bɛyi, na ɛbɛyɛ dɛn ɛna mobɛhunu ɛmɛ no nyinaa. Ogufoɔ no gu asɛm no. Na yeinom ne wɔn a wɔwɔ nkwankyɛn no. Faako a wogu asɛm no, na wonya te a, ɛntɛm ara Satan ba, na obeyi asɛm a wagu no wɔ wɔn mu no. Na yeinom nso ne wɔn a wogu wɔn aboɔ so no. Wɔn na wonya te asɛm no a, ɛntɛm ara wɔde anigye agye, na ɛnye nhini wɔn mu. Na wɔwɔ hɔ bere tiaa bi, na akyire yi no, sɛ nsɛm no nti ahohia anaa ɔtaa ba a, ɛntɛm ara na ato wɔn suntidua. Na yeinom ne wɔn a wogu wɔn nkasɛɛ mu no. Wɔne wɔn a wɔte asɛm no, na ɔbra yi mu dadwene ne ahonyadeɛ nnaadaa ne nneɛma a ɛkeka ho no ho akɔnnɔ ɛba mu a, emi asɛm no, na ɛnso aba. Na yeinom ne wɔn a woguu wɔn asase pa mu no. Wɔn a wɔte asɛm no, na wɔgyeɛ, na wɔso aba, ebi 30, na ebi 60, na ebi 100. Na ɔsee wɔn sɛ, wɔde kanea ba sɛ wɔde bɛhyɛ koraa anaa mpaase. Ɛnyɛ so wɔde bɛsi kanea dua so. Na biribiara ne kokoa mu a wɔrenyi n'adie, anaasɛ wɔde ahunta a ɛrenna adie. Sɛ obi wɔ aso a wɔde bɛtie a, ma no ntie. Na ɔsee wɔn sɛ, Monhwɛ yie deɛ moteɛ no ho. Susukora ko a mode susuo no, wɔde bɛsusu ama mo, na wɔde bi bɛka mo ho. Na deɛ ɔwɔ no, wɔbɛma no, na deɛ ɔnneɛ no, deɛ ɔwɔ mpo, wɔbɛgye ne nsɛm. Na ɔkaa sɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn ahenni tie ni. Ɛte sɛ onipa bi gu aba wɔ fam, na ɔda, na onyane anadwo ne awia, na aba no fifiri, na enyini, na onnim sɛdeɛ ɛyɔɔyɛ. Na asase no ara so aba, eyi ahahan kane, na afei ayɛ bɛtem, na afei ayɛ awi a enyini bɛtem no mu. Na sɛ aba no nyini a, ɛntɛm ara, ɔsoma ma wɔde nkantankranti kɔ, ɛfiri sɛ twaberɛ no adu. Na ɔkaa sɛ, ɛdeɛn ho na yɛde Onyankopɔn ahenni no bɛtoɔ? Anaasɛ ɛbɛbɛn na yɛbɛbu no ho? Ɛte sɛ sinapefue a wɔdua no fam a ɛyɛ aba hodoɔ a ɛwɔ asase so nyinaa mu ketewa. Na odua a ɛnyini na ɛyɛ kɛse sene fan nyinaa. Na ɛyiyi man akɛseɛ,
Na wiem nnoma atumi tena mu enwuna ase. Na mma etiti sei pii na odi ka asɛm kyerɛ wɔn sɛdeɛ utumi ti aseɛ. Na wankwati bɛ ankasa ankyerɛ wɔn na ka wɔn ko ara a wɔkyerɛ n'asuafoɔ no ne nyinaa ase. Na da no a eduru anwummere no wɔse wɔn sɛ Momma yɛntwa nkɔ asuogya no ho a. na ogya nkurɔfokuro no kwa no wɔfaa no ka wɔn ho kodoɔ no mu sɛdeɛ ɔtaa yɛ no a na akodoɔ bi nso ka ne ho. Na ahum kɛseɛ bi tui na asorɔkye bubu begu kodoɔ no mu a na ɛyɛ ayɛ ma. Na ɔno deɛ wɔwɔ kodoɔ no to ada sumiyɛ so. Ɛna wonyane no see ne sɛ kyerɛkyerɛfoɔ yɛreyira yi ɛmfa wo ho. Na ɔsɔre teatea mframa no na ɔse ɛpo ne sɛ Muawa no. Yekom. Na mframa no gyaee na ɛyɛ din. Na ɔse wɔn sɛ Adɛn na moyɛ ahufoɔ sɛ? Adɛn na monni gyidie? na wosuro yie na wɔsesee wɔn ho sɛ Onipa bɛn koraa ni na mframa ne ɛpo mpo tie no yi. Marko Asɛmpa Tinum. na oduru ɛpo n'agya Galasifoɔ asase so. Na ofiri kodoɔ mu no ntɛm ara na onipa bi a wɔwɔ honhom fifiri abodan mu hyia no. Ɔno na ɔde abodan mu ayɛ ne tenablɛ. Na obiara ntumi mfa nkɔnsɔnkɔnsɔn mpo nkyekyere no. Na wɔanya no mpokyerɛ ne nkɔnsɔnkɔnsɔn ngui. Na watete nkɔnsɔnkɔnsɔn no abubu mpokyerɛ no mu. Na obiara ntumi nnwodwo no. Na daa nadwo ne awia wɔwɔ abodan mu ne mmepɔ so teateam. Na ɔde aboɔ twitwa ne ho. Na wohunu Yesu wɔ akyirikyiri no, otutu mmirika bɛkotoo no. Na wɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ ɛdeɛn na yɛne wo Yesu Onyankopɔn ne wɔwɔ sorosoro ba wɔyɔ. Medɔ Onyankopɔn sɛ mpa me. Ɛfiri sɛ wase ne sɛ Wo honhom fi. Firi onipa no mu. na obisaa ne sɛ Wo din de sɛn? na obuaa sɛ ne din di ɛdɔm ɛfiri sɛ yɛyɛ bebree. Na ɔsrɛɛ no pii sɛ ɔmpamo no mfiri asase no so. Nso na mprɛkokuro kɛseɛ bi wɔ bepɔ no ho hɔ redidi. Na honhommɔne no nyinaa srɛɛ no sɛ fam yɛn kɔ mprɛko no mu na yɛnkɔ hyɛne wɔn mu. Na wɔmaa wɔn kwan. Na honhomfi no firi adi wɔhyɛne mprɛkokuro no mu. Na ekuro no nyinaa bɔ krididi sane wɔbotan kɔn no oguu ɛpo no mu. Nso na wɔbɛyɛ sɛ mpini. Na wɔwuu ɛpo no mu. Na wɔne a wɔhwɛ mprɛko no dwanee na wɔkɔkaa ne kuro no mu ɛne nkuraa n'ase. Na ofiri adi sɛ wɔkɔhwɛ deɛ aba. Na wɔbaa Yesu nkyɛn. Na obehunu deɛ honhommɔne wɔ ne soɔ no a ɔde ɛdɔm no sɛ ɔte hɔ fira ntoma. Na n'adwene mu ateɛ. Na wosuroe. Na wɔn a wohunu yɛ no kaa deɛ ɛyɛɛ deɛ honhommɔne wɔ ne soɔ no ne mprɛko no ho asɛm kyerɛɛ wɔn. Na wofiraseɛ srɛɛ no sɛ wɔmfiri wɔn hyeɛ so nkɔ. Na osii kodoɔ no mu. Deɛ anka honhommɔne wɔ ne soɔ no srɛɛ no sɛ ɔbɛtena ne nkyɛn. Nanso wɔamma no kwan. Na wɔsee ne sɛ Kɔ wo fie. W'abusuafoɔ nkyɛn. Na kɔka nneɔma a Awurade ayɔ ama woɔ ɛne mmɔborɔ a wɔho woɔ no kyerɛ wɔn. Na osii mu kɔe. Na okufiti aseɛ ka nneɛma akɛse a Yesu yɔ maa no wɔ Dikapoli. Na ɛyɛ wɔn nyinaa nwanwa. Na Yesu tenaa kodoɔ mu twaa ɛpo no baa asuogya bio no. Nkurɔfokuo pii behyiaa ne nkyɛn. Na ɔwɔ mpoano. Na hyiadan mu panyin baako a wɔfrɛ no Yɛlo bae. Na ohunu no no, ɔhwee ne nan ase. Na ɔsrɛ ne pii sɛ me babaa rewu na bra na fa wo nsa begu ne so na ne ho nyɛ no den na onya nkwa. Na ɔne ne sii mu kɔe. Na nkurɔfokuo pii di n'akyi. Na wɔkyere ne so. Na wɔbaa bi a mogya atu ne mfinhyia 12. Na wɔhunu amane pii ayalesafoɔ bebree nsam. Na wɔahwere n'ahodeɛ nyinaa.
na anye ne yie bia na mmom ekɔɔso ti Yesu nka no be free na chi nkrofo kuro no mu de ne nsa be kan n'ataade na ɔka sɛ sɛ me de me nsa me kan n'ataare nko ara me ho bɛɛ me den na ntam ara mogya etu no twai na wɔte ne honam mu sɛ na yade na gyai na ntam ara Yesu hunu ne mu sɛ ahoɔden bi afiri ne mu na ɔdane ne ho nkrofo kuro no mu ka sɛ hwan na wɔde ne ho ka amataade ɛna n'asuafo ne sɛ ne sɛ ɔhu sɛ nkurɔfokuo no kyere wo so na wo se hwan na wɔde ne nsa kaa me na otwa n'ani sɛ obehunu deɛ ɔyɛ adeɛ no na ɔbaa no nim deɛ ayɛ no wɔ ne mu nti ɔde suro ne ahopopo ba bɛhwee n'anim na ɔka ne kura nyinaa kyerɛɛ no na ɔse ne sɛ ɔbaba wo gyidie agye wo kɔ asomdwoe mu wo yadeɛ no nyae na wo ho nyɛ wo den ogusu rekasa no ofirihyia da mu panini fie bɛkaa sɛ wo babaa na wu adɛn na woda so ha ɔkyerɛkyerɛfoɔ no na Yesu ani asɛm a wɔka n'akyi na ɔsihyia da mu panini ne sɛ nsuro na gidiara na wamma obiara ani n'akyi sɛ Petro ne Yakubu nua Yohane na oduru hyia da mu panini no fie no obehunu nipa a ɔyɛ gyegyeegye ne wɔne a wɔresu na wɔreyɛ hoopi na wɔhyɛ ne hɔ no ɔse wɔn sɛ adɛn na moyɛ gyegyeegye na musu abɔfra no nwui wada na wɔsere no na wɔpamo wɔn nyinaa na wɔfa abɔfra no agya ne ne na ne wɔn a wɔka ne ho no ɛkɔ faako a abɔfra ne da na ɔsɔ abɔfra ne nsa see no sɛ talita kum aseɛ ne sɛ abaayewa mesew sɛ nyane na ntɛm ara abaayewa no sɔree na wɔnantee na wɔadi mfinhyia 12 na wɔn ho dwiri wɔn kɛse na wɔhyɛ wɔn dendenden sɛ wɔma obiara nte na wɔkaa sɛ wɔma ne biribi ni Marko Asempa Tinsia. Na ofiri hɔ kɔe na ɔbaa ne kurom na n'asuafoɔ no dii n'akyi na homeda duruiɛ no ofiti ase kyerɛkyerɛ hyiadan mu anipa pii a ɔte yɛ ho dwiri wɔn na ɔkaa sɛ ɛhe na oyi kwanya nneɛma yi nyansa bɛn na ɔde ama no yi na saa hoɔden ne ɔde ne nsa yoyɛ aseɛ ne sɛn ɛnyɛ dua dwumfoɔ no Maria ba no Yakobo ɛne Yose ɛne Yuda ne Simon nom enuane ne na nye ne nua maa no ɔwɔ nkyɛn ha yi na ɔyɛ sintidi ama wɔn na Yesu see wɔn sɛ ɛnidie mu odiifoɔ gye ne kurom ne n'abusuafoɔ mu ne ne fie na wantumi anyɛ ahoɔdenneɛ biara hɔ gye ayalefoɔ kakraa bi na ɔde ne nsa egu wɔn so saa wɔn yadeɛ na wɔn gye a wɔnyi niyɛ no yɛ no nwanwa na okyinkyini nkura no ase hyiae na ɔkyerɛkyerɛ na wɔfrɛ 12 ne baa ne nkyɛn na ofiti ase soma wɔn mmienu na wɔmaa wɔn ahonhomfi so ahoɔdene na wɔhyɛ sɛ wɔmfa bibiara ntu kwan gye poma nko ara wɔmfa aduane anaa kotokuo anaa sika wɔ wɔn abɔsoɔ mu na wɔnhyɛ mpaboa nso monhyɛ ntaadeɛ mmienu na ɔsee wɔn sɛ baabiara mobɛhyɛ ne efie bi mu no ɛhɔ na montena nkoduru sɛ mobɛfiri hɔ akorɔ na wɔn a wɔrenye mo na wɔntie mo asɛm no sɛ mofiri hɔ rekɔ a momporoporo mo nan ase mfuturo ani wɔn adanseɛ na wɔkɔkɔkaa asɛm sɛ wɔnsakra wɔn adwene na otutuu ahonhommɔne bebree na wɔde nwosra a ayalefoɔ pii saa wɔn yadeɛ na ɔhene Herode tee ɛfiri sɛ na ne din atrɛ na wɔkaa sɛ Yohana na ɔbɔ asu no anyane afiri awufuo mu enti na ahoɔden yi di dwuma wɔ ne mu na ebinom se ɛyɛ Elia na ebinom nso se ɛyɛ odiifoɔ te sɛ adiifoɔ no mu baako na Herode tee no wɔkaa sɛ
Yohane a mitwa ne tiri no, ono na wanyane. Na Herode no ara asoma ma wabeso Yohane mu, achi no ato afiase, ne nua Filipo yire Herode anti. Efiri sɛ na waware no. Na Yohane ase Herode se, wunni ho kwan sɛ woware unua yire. Na Herode anya nomrasepo, na wɔpɛ sɛ okunu, nanso wantimi. Na Herode suro Yohane, efiri sɛ wonim sɛ ɔyɛ onipa trenee ne kronkron, na ɔbɔ ne ho ban, na ɔretie no a ne ho yira no pii, nanso ɔde anigye tie no. Na da ɛsɛ duru ya Herode redi na woda no, ɔto pono ma na titire ne n'asafohene ne Galilea mpanimfoɔ. Na Herode ano ara baba babesae, na ɔsɔ Herode ne wɔn a wɔne no te adidiɛ no ani. Ɛna ɔhene se ababaawa no sɛ, bisa me biribiara wopɛ na mɛma wo. Na wɔkaa no ntam sɛ, adeɛ biara a wobɛbisa me no mɛma wo, deɛ kosi m'ahennie fa so. Na ofiri adi kɔsee ne na sɛ, ɛdeɛ na menkɔbisa. Na ɔkaa sɛ, Yohane a ɔbɔ suo no ti. Na ntɛm ara wɔde ahoɔherɛ baa ɔhene nkyɛn bebisaa kaa sɛ, mepɛ sɛ wode Yohane subɔni no ti to tafra bɔtɔ mu ma me seesei. Na ɛyɛ ɔhene ya pii, nanso ne ntam ne wɔn a wɔne ne te adidiɛ no nti, wampɛ sɛ ɔkame no. Na ntɛm ara ɔhene somaa ɔbrafoɔ, kyerɛ sɛ wɔmfa ne tiri mmra. Na okotwaa ne ti afiase hɔ. Na wɔde ne tiri no too tafra bɔtɔ mu bae, na wɔde ma ababaawa no. Na ababaawa no de kɔmaa ne na. Na n'asuafoɔ no teeɛ no, wɔba bɛfaa n'amu no, na wɔde kɔtoo ɔboda bi mu. Na asomafoɔ no boaboa wɔn ano baa Yesu nkyɛn, na wɔbɛkaa deɛ ɔyɔɔyɛ ne deɛ ɔkyerɛkyerɛeɛ ne nyinaa kyerɛɛ no. Na wɔsee wɔn sɛ, mo nso mommra mmɛsene nkɔ ɛserɛ so fa baabi, na monkɔ home kakra. Na wɔne a wɔreba ne wɔne a wɔrekorɔ dɔɔso, na wɔanya adagye anidi mpo. Na wosii mu nam kodoɔ mu kɔɔ ɛserɛ so fa baabi, na nkurɔfoɔ hunu wɔn sɛ wɔrekorɔ, nanso pii ni wɔn. Na wɔnam fam firim nkuro no nyinaa mu tutuu mmirika kɔɔ hɔ, na wotware wɔn ano. Na Yesu sii fam no, wɔhunu nkurɔfokuo pii, na wɔyɛɛ no mmɔbɔ, efiri sɛ na wɔte sɛ nnwane a wɔnni hwɛfoɔ. Wɔfiti aseɛ kyerɛkyerɛ wɔn nneɛma pii. Na wɔnwunu yere adwoɔ no, asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, aha yɛ ɛserɛ so, na onwunu yɛ adwo. Gya wɔn kwan, na wɔnkɔ mfuo ne nkura a atwa ahyia yi mu nkɔtɔ paano bi ni. Na obisaa wɔn sɛ, mo a momma wɔn biribi ni. Na wɔsee no sɛ, yɛnkɔ nkɔntotɔ paano dinari 200 na yɛmfa ma wɔnni anaa? Na wɔsee wɔn sɛ, paano ahe na mowɔ? Monkɔ nkɔhwɛ. Na wɔkɔhwɛeɛ no, wɔkaa sɛ, enum ne mpataa 2. Na wɔhyɛɛ wɔn sɛ wɔma wɔn nyinaa tenatena ase akuakuo ɛsrɛmono no so. Na wɔtenatena ase akuakuo 100 ne 50. Na ɔfaa paano 5 ne mpataa 2 no, na wɔhwɛɛ soro hyiraa so. Na wɔbubuu paano no, na wɔde maa n'asuafoɔ no sɛ wɔnkyekyɛ ma wɔn. Na wɔkyekyɛɛ mpataa 2 no nso mu maa wɔn nyinaa. Na wɔn nyinaa didii, na wɔmmee. Na wɔtasee mporoporowa nkyerɛnkyɛ 12 mama ne mpataa no nso bi. Na wɔn a wodii paano no ano si mmarima 5,000. Na ntɛm ara, na wopiapia n'asuafoɔ no sɛ wɔnkɔ kodoɔ mu, na wonni n'anim nkɔ asuogya no hɔ a, Bethsaida fam, na wonya nkurɔfokuo no kwan ansa. Na wɔmaa wɔn kɔɔeɛ no, wɔkɔɔ bepɔ so mpaebɔ. Na eduru anwummere no, na kodoɔ no wɔ ɛpo no mfimfini, na ɔno nko ara wɔ fam. Na wohunu wɔn sɛ wɔbrɛ ɔhare mu, na mframa rehyia wɔn. Na ɛbɛyɛ anadwo dasu a ɛtɔ so 9 mu no, wɔnam ɛpo ani baa wɔn nkyɛn. Na wɔrepɛ asian wɔn ho. Na ohunu ne sɛ wɔnam ɛpo ani no, wosusuw sɛ ɛyɛ ɔsaman, na ɔteatea mu.
na wɔn nyinaa hunu no na wakoma tui. Na ntɛm ara wɔne wɔn kasae na ɔsee wɔn sɛ, momma mo bo ntɔ mo yam. Mea, munsuro. Na wɔkɔɔ wɔn nkyɛn kodoɔ no mu no, mframa no gyaee, na wɔn ho dwirii wɔn boro so. Na wɔante paano ho asɛm no ase, ɛfiri sɛ na wɔn akoma apirim. Na wotwaaeɛ no, woduru Genesaret asase so, na osii fam. Na ofiri kodoɔ no mu no, ntɛm ara na wohunu no. Na odi mmirika kɔkyini asase a atwa ahyia no nyinaa so. Ofiti aseɛ soa wɔn a wɔn ho nyɛ wɔn din kɛtɛ so de wɔn bae baabiara a wɔtee sɛ wɔwɔ. Na baabiara a wɔkɔɔyɛ, nkura anaa nkuro anaa mfuo mu no, wɔde ayalefoɔ beguu edwa mu, na wɔsrɛ ne sɛ wɔma wɔnka n'ataadeɛ ano nwunu nko ara, na dodoɔ a wɔkaeɛ no, wɔn ho yɛɛ wɔn den. Marko Asɛmpa Tinson. Na Farisifoɔ ne atwerɛfoɔ no mu binom a wofiri Yerusalem ba behyiaa ne nkyɛn. Na wohunu n'asuafoɔ bi sɛ wɔde nsafi, ɛne sɛ nsa a wɔanhohoro redi paano. Na Farisifoɔ ne Yudafoɔ nyinaa sɛ wɔanhohoro wɔn nsa yi a wɔnidi, ɛfiri sɛ wokura mpanimfoɔ atetesɛm mu. Na sɛ ofiri dwa ase ba na wɔanhohoro wɔn ho a wɔnidi, na nneɛma pii keka ho a wɔgyee sɛ obekutem. Nkuruwa ne mpɔɔdɔ ne kɔɔbere sɛn ne nnamu ho hohoro. Ɛna Farisifoɔ ne atwerɛfoɔ no bisaa no sɛ, adɛn nti na wasuafoɔ no ɛnni mpanimfoɔ atetesɛm soɔ na wɔde nsafi didie yi? Na obua see wɔn sɛ, ɛdi sɛ Yesaia hyɛɛ mo nya atwomfoɔ ho nkɔm, sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, ɔman yi de wɔn ano na di me ni, na wɔakoma deɛ atwe afiri me ho kɔ akyirikyiri, na wɔsɔre me kwa, na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ, na moagya Nyankopɔn ahyɛdeɛ kura nnipa atetesɛm mu. Na ɔsee wɔn sɛ, moayɛ adeɛ sɛ mokwae Onyankopɔn ahyɛdeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɔ na mobɛdi mo atetesɛm soɔ. Na Mose kaa sɛ, di w'agya ne wo nani, ɛne deɛ ɔka agya anaa ɛna ho asɛmmɔne no, owuo na ama no nwuo. Na mo deɛ mo se, sɛ onipa bi si n'agya anaa ne na sɛ, adeɛ a anka wode bɛnya me ho mfasoɔ no yɛ kɔban, ɛne sɛ ayɛyɛdeɛ a, na moma no nyɔ biribiara ɛma n'agya anaa ne na bio. Na mode mo atetesɛm a mokyerɛ no sɛe Onyankopɔn asɛm no, na nneɔma a ɛte sɛ yeinom pii ɛna moyɔ. Na ɔfrɛ nkurɔfokuo no nyinaa baa ne nkyɛn see wɔn sɛ, mo nyinaa montie na monte aseɛ. Biribiara ne nnipa ho a ɛkɔ ne mu a ɛbɛtumi agu ne ho fi. Sɛ obi wɔ aso a ɔde bɛtie a, ɔntie. Na ofiri nkurɔfokuo no nkyɛn baa fie no, n'asuafoɔ no bisaa no bɛ n'ase. Na wɔsee wɔn sɛ, mo nso monni nteaseɛ sei. Monhunu sɛ adeɛ biara ɛfiri nnipa ho no, na ɛkɔ no mu no, ɛntumi ngu ne ho fi. Ɛfiri sɛ ɛnkɔ n'akoma mu, na ɛkɔ ne yafunu mu, na ɛfiri gu yɛane mu. Ɔkaa yei de ti aduane nyinaa ho. Na ɔkaa sɛ, deɛ ɛfiri nnipa mu ba no, ɛno na gu onipa ho fi. Na nnipa mu, wɔn akoma mu, na adwembɔne firi ba. Adwamansɛm, akorɔnsɛm, awudisɛm, ayerefasɛm, aniberebereɛ, amumuyɔ, nsisie, ahohwie, anibɔne, abususɛm, ahantan ne nkwaseasɛm. Nibɔne nyinaa firi nnipa mu na ɛba, na egu onipa ho fi. Na ɔsɔle firi hɔ kɔɔ Tiro ne Sidon fam, na ɔkɔɔ efie bi mu, na wampɛ sɛ obiara teɛ, nanso wantumi ahunta. Na amonom hɔ ara, ɔbaa bi a ne babaa kumaa bi wɔ honhomfi
ɔtee ne nka no ɔba bɛhwee ne n'ase nso na ɔbaa no yɛ Helani na n'awo mu ɔyɛ Silo Foyinikani na ɔsrɛ no sɛ wontu honhommɔne no mfiri ne babaa no mu. Na Yesu see ne sɛ, mama me ansa na ɛnyɛ fɛ sɛ wɔfa mma aduane to ma nkramama. Na obua see ne sɛ, Ewom Awurade, na nkramama a wɔwɔ ɛpono ase no nso di mmɔfra no mporoporowa no bi. Na ɔsee no sɛ, asɛm yi nti, kɔ. Honhommɔne no afiri wo babaa no mu. Na ɔkɔɔ ne fie no, okohunu sɛ honhommɔne no afiri kɔ, na ne babaa no da mpa so. Na ofiri Tiro ahyeɛ so nam Sidon baa Galilea po ho faa Dekapoli ahyeɛ so. Na ɔde osutifoɔ a wɔworo dodoɔ brɛɛ no, na wɔsrɛ no sɛ ɔmfa ne nsa nto no so. Na ɔfaa no firi nkurɔfokuo no mu kɔɔ nkyɛn de ne nsateaa hyehyɛɛ n'asom. Na ɔtee ntasuo de kaa ne tɛkyerɛma. Na ɔhwɛɛ soro guu ahome. Na ɔsee no sɛ, Hefata, ɛne sɛ, bue. Na n'aso no buee, na ne tɛkyerɛma ahoma no sanee ntɛm ara, na otumi kasaa yie. Na wɔbraa wɔn sɛ wɔnka nkyerɛ obiara. Nanso ɔrekɔ so bra wɔn no, na wɔrekɔ so paa mu ka. Na ɛyɛɛ wɔn ho dwiri boro so, na wɔkaa sɛ, wayɛ nneɛma nyinaa yie. Ɔma asotifoɔ te asɛm, na ɔma emum kasa. Marko Asɛmpa ti 8. N'anim a nkurɔfokuo no dɔɔso bio na wonni biribi a wodie no, Yesu frɛɛ asuafoɔ no bae, see wɔn sɛ, nkurɔfokuo yi yɛ me mmɔbɔ, ɛfiri sɛ watena me nkyɛn atoa so nansani, na wɔnni biribi a wodie. Na sɛ megya wɔn kwan ma wɔde kɔm kɔ fie a, wɔbɛtotɔ baha ɔkwan mu, ɛfiri sɛ wɔn mu binom firi akyirikyiri na baeɛ. Na n'asuafoɔ no buaa no sɛ, ɛhe fa na obi betumi anya paano a yɛn bedi ame wɔ sesa so ha? Na obisaa wɔn sɛ, paano ahe na mowɔ? Na wɔkaa sɛ, nson. Na wɔhyɛɛ nkurɔfokuo no sɛ wɔntenatena fam. Na wɔfaa paano nson no daa ase, bubui, na wɔde maa n'asuafoɔ no sɛ wɔnkyɛ ma wɔn. Na wɔkyɛ maa nkurɔfokuo no. Na wɔwɔ mpataa kakrawa bi, na wɔhyiraa so, kaa sɛ wɔnkyɛ ɛno nso ma wɔn. Na odi mee, na wɔtasee mporoporowa a ɛkaeɛ no ntɛnkyerɛnkyɛ nson mama. Na wɔn a wodiiɛ no bɛyɛ sɛ 9,000. Na ogyaa wɔn kwan. Na ntɛm ara wɔne n'asuafoɔ no kɔtenaa kodoɔ mu, na wɔbaa Damanuta fam. Na Farisifoɔ no firi bae, na ofitii aseɛ bisabisaa no nsɛm, hwehwɛɛ ne nkyɛn nsɛnkyerɛnne a ɛfiri soro de sɔɔ no hwɛe. Na ogu ahome ne honhom mu kaa sɛ, adɛn na nnɛmma yi hwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ yi? Nokorɛ mese mo sɛ, memma nnɛmma yi nsɛnkyerɛnneɛ biara. Na ogyaa wɔn hɔ kɔtenaa kodoɔ mu bio kɔ asuogya no ho a. Na wɔn werɛ firi sɛ wɔfa paano, na wɔnni biribi wɔn nkyɛn kodoɔ no mu sɛ paano baako pɛ. Na wɔsee wɔn sɛ, hwɛ, monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ mmɔreka ne Herode mmɔreka ho. Na wɔdwendwene sesee wɔn ho sɛ wɔnni paano. Na Yesu hunuiɛ no, wɔsee wɔn sɛ, adɛn na modwendwene paano a munni ho? Munya nhuni, na monte aseɛ. Mo akoma da so apirim. Mowɔ ani na monhunu adeɛ, na mowɔ aso monte asɛm, na monkae. Mebubu paano no mema nnipa mpem no. Mporoporowa nkyerɛnkyɛ ma he ɛna motaseɛ? Ɛna ɔsee no sɛ, 12. Na mebubu nson no mema nnipa mpem no. Mporoporowa ntekyerɛkyie ma he ɛna motaseɛ? Ɛna ɔse, nson. Na ɔsee wɔn sɛ, ɛna afei monte ase ara yi. Na oduru Bethsaida. Na wɔde onifirani bi brɛɛ no. Na ɔsrɛ no sɛ
wɔmfa ne nsa nka no. Na wɔsɔ onifirani ne nsa, de ne firi akura n'ase, na wɔte ntasuo guu n'ani so, de ne nsa guu ne so, bisaa no sɛ, wohunu ade anaa? Na ɔmaa n'ani so kaa sɛ, mihunu nnipa a ɛnenam hɔ, nanso mihu wɔn sɛ nnua. Afei, ɔde ne nsa guu n'ani so bio, na ɔhwɛ adeɛ haa, na ne ho sanee no, na ohunu biribiara kan. Na ɔmaa no kɔɔ ne fie, see no sɛ, nkɔ akura no mpo ase. Na Yesu ne n'asuafoɔ no firi hɔ kɔɔ Kesarea Filipi nkura ase. Na ɔkɔɔ mu no, obisaa n'asuafoɔ no sɛ, nnipa ka sɛ me ne hwan? Na obuaa no sɛ, Yohane Osuboni, na ebinom se Elia, na ebinom nso se Yeremia na adiyifoɔ no mu baako. Na obisaa wɔn sɛ, na mo deɛ, mo se me ne hwan? Na Petro bua sie ne sɛ, wo ne Kristo no. Na ɔbraa wɔn sɛ, wɔnka ne ho asɛm nkyerɛ obiara. Na ofiti ase kyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ ɛsɛ sɛ onipa ba no hunu amane pii. Na mpanimfoɔ ne asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no po no, na woku no, na ne nansa so wasɔre. Na ɔka asɛm no pefee. Na Petro de ne kɔɔ nkyɛn fiti ase kaa n'anim. Na ɔdane ne ho hwɛ n'asuafoɔ no, kaa Petro anim sɛ, firi mi so, Satan. Ɛfiri sɛ wonnwene Nyankopɔn deɛ, na mmom nnipa deɛ. Na ɔfrɛ nkurɔfokuo no ne n'asuafoɔ no bae, ka kyerɛ wɔn sɛ, obi pɛ sɛ odi m'akyiri a, ɔmpa ne ho akyi, na ɔmfa n'asɛnnua na onim akyi. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔgye ne kra nkwa no, ɛbɛfiri ne nsa. Na deɛ ne kra bɛfiri ne nsa me ne asɛmpa no nti no, ɔbɛgye no nkwa. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa na ɔhwere ne kra a, mfasoɔ bɛn na obɛnya? Anaasɛ deɛ na onipa bɛma de asesa ne kra? Na obiara a n'ani bɛwu me ne me nsɛm ho, ɛnnɛ ma awaresɛefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ yi mu no, ɔno nso ho bɛyi onipa ba no aniwu, da a wɔne abɔfoɔ kronkron no bɛba wɔ Onyankopɔn animuonyam mu no. Marko Asɛmpa Tinkron. Na ɔsee wɔn sɛ, nokorɛ me sɛ mo sɛ, wɔn a wɔgyina ha yi binom wɔ hɔ a wɔnka wɔwuo nhwɛ, de bɛkɔ akɔsi sɛ wɔbɛhunu Nyankopɔn ahenni no sɛ ɛde tumi aba. Na ɛno akyiri nansia no, Yesu faa Petro ne Yakubu ne Yohane, na ɔde wɔn kɔɔ bepɔ tentene bi so fa baabi. Na ɔsakyerɛe wɔ wɔn anim. Na n'atadeɛ hyerɛnee fitaa a asase so ntomasifoɔ biara ntumi nhoa ne saa. Na Elia ne Mose yi wɔn ho adi kyerɛɛ wɔn. Na wɔne Yesu rekasa. Na Petro bua se Yesu sɛ, Rabbi, ɛyɛ sɛ wɔ ha. Na meyɛma asese mmiɛnsa, wo deɛ baako, Mose deɛ baako, na Elia deɛ baako. Na onim deɛ wɔmmua, ɛfiri sɛ na osuro yie. Na mununkum bi ba bɛkataa wɔn so, na ɛni bi firi mununkum no mu kaa sɛ, oyi ne me dɔba, montie no. Na amono hɔ ara, otwitwaa wɔn ani no, wɔanhunu obiara sɛ Yesu nko ara ne wɔn. Na osiane bepɔ no, ɔbraa wɔn sɛ wɔnka deɛ wɔhunuyɛ no nkyerɛ wɔ biara, gye sɛ onipa ba no asɔle afiri awufo mu ansa. Na wɔma asɛm no kaa wɔn tirim. Na obisabisaa wɔn ho sɛ, awufo mu sɔreɛ no ne deɛn? Na obisaa no sɛ, adɛn nti na atwerɛfoɔ ka sɛ ɛsɛ sɛ Elia ba ansa? Na ɔsee wɔn sɛ, Elia ba ansa, na wabɛsiesie nneɛma nyinaa mmom deɛ. Na deɛ watwerɛ no onipa ba no ho sɛ obɛhunu amane pii, na wabu no animtia no ɛ. Na mese mo sɛ, Elia ba dada, na wayɛ deɛ wɔpɛ nyinaa sɛdeɛ watwerɛ wɔ ne ho no. Na oduru asuafoɔ no nkyɛn no, ohunu nkurɔfokuo pii wɔ wɔn ho ne atwerɛfoɔ sɛ wɔne wɔn rebisabisa wɔn ho nsɛm. Na ntɛm ara, nkurɔfokuo no nyinaa hunu no no, wɔn ho dwiri wɔn,
na ɔde mmirika ba bɛkyiaa no na obisaa wɔn sɛ, ɛde asɛm na mo ne wɔn bisabisa mo ho yi? Na nkurɔfokuo no mu baako buaa sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, mede me babarima a ɔwɔ ahonhommɔne mu mebrɛ wo. Na baabiara a ɛso ne mu no, ɛma no sensɛn na nana ɔretwa ahuro, na ɔretwɛre ne se, na ɔrefɔm. Na meka mekyerɛ w'asuafo sɛ wɔntu no na wɔantumi. Na obuaa wɔn sɛ, O, ɛnɛ maa mo ni gyidie. Mentena mo nkyɛn nkɔduru da bɛn? Mentɔ me bo ase ma mo nkɔduru da bɛn? Momfa no mmerɛ me. Na ɔde no brɛɛ no. Na ohunu no no, ntɛm ara na honhom no maa no senseneeɛ, na ɔhwe ase, na obu faa so, na n'ano twa ahuro. Na obisaa wɔ se sɛ, Na hini a yɛyɛɛ no? Na wɔkaa sɛ, Ɛfiri ne mmɔfraase, na ɛtaa ka no to ogya ne nsum sɛ ɛbɛku no. Na sɛ wobɛtumi ayɛ ho biribi a, hu yɛn mmɔbɔ na boa yɛn. Na Yesu see no sɛ, Wosi sɛ bɛtumi a? Nneɔma nyinaa bɛtumi ayɛ hɔ ama deɛ ɔgyidie. Na ntɛm ara abɔfra no agya kaa mu kaa sɛ, Megye me di, boa me gye a menyi neɛ no. Na Yesu hunu sɛ nkurɔfoɔ no di mmirika reba no, ɔteatea honhomfi no sɛ, Wo honhom mum ne sotifoɔ, mehyɛ wo sɛ, firi ne mu, na nsa ne nkɔne mu bio. Na ɛteaa mu, na ɛtwetwee no pii no, ɛfiri ne mu. Na wɔyɛɛ sɛ owufoɔ, ma nnipa pii kaa sɛ, Wawu. Na Yesu sɔɔ ne nsa maa no so, na ɔsɔree. Na oduru fie no, n'asuafoɔ no bisaa no wɔ nkyɛn sɛ, adɛn nti na yɛn deɛ yɛntumi antu no? Na wɔsee wɔn sɛ, Saa deɛ yi deɛ nade ban, wontumi mfa biribiara ntu no gye mpaebɔ ne abuada. Na ofiri hɔnom no, okotwaa mu Galilea, na wampɛ sɛ obi teɛ. Na ɔkyerɛkyerɛ n'asuafoɔ no, na wɔsee wɔn sɛ, Wɔde onipa ba no bɛhyɛ nipa nsa, na waku no. Na wɔku no a ne nansa so, ɔbɛsɔre. Na wante asɛm no ase, na osuro sɛ wɔbɛbisa no. Na ɔbaa Kapernaum. Na ɔwɔ fie no, obisaa wɔn sɛ, Ɛdeɛ na modwendwene ho kwa mu no? Na ommuaa wɔn ano, ɛfiri sɛ ɔkwa mu no, ɔdwendwene ho sɛ hwan ne wɔn mu ɔkɛseɛ. Na ɔtena ase frɛ 12 no, na ɔsee wɔn sɛ, Sɛ obi pɛ kan adi a, ma ne wɔn nyinaa akyi, na wɔnyɛ wɔn nyinaa somfoɔ. Na ɔfaa abɔfra bi de no gyinaa wɔn mfimfini, na ɔyɛɛ no atuu see wɔn sɛ, Obiara a ɔbɛgye saa mmɔfra yi mu baako me din mu no gye me. Na obiara a ɔbɛgye me no, ɛnyɛ me na ɔgye me, na deɛ ɔsomaa me no. Na Yohane see no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛhunu obi sɛ ɔde wo din retu ahonhommɔne, na yɛbraa no ɛfiri sɛ onni yɛn akyi. Ɛna Yesu kaa sɛ, Mommra no, na obiara nni hɔ a wɔde me din bɛyɛ ahoɔdenneɛ na wobɛtumi aka me ho asɛmmɔne ɛhɔ ara. Na deɛ ɔnyɛ biribi ntia yɛn no, na ɔyɛ afa. Na obiara a ɔbɛma mo nsuo kuruwa ma anom sɛ moyɛ Kristo dia no, nokorɛ me sɛ mo sɛ, n'akatua remmɔ no. Na obiara a ɔbɛto nkumaa yi a wɔgye me die yi mu baako suntidua no, ɛyɛ ma no mmom sɛ wɔde wiyammoɔ kɛseɛ sene ne kɔn mu na wɔde no kɔto po mu. Na sɛ wo nsa too suntidua a, twa! Ɛyɛ ma wo sɛ wode bɛsini bɛkɔ nkwa mu, sene sɛ wowɔ nsa mmienu na wɔde wo bɛkɔ amanehunu kurom, ogya a ɛrennum da no mu, deɛ wɔn aboa nguo na ogya no num. Na sɛ wo nan too suntidua a, twa! Ɛyɛ ma wo sɛ wode nansini bɛkɔ nkwa mu sene sɛ wowɔ nan mmienu na wɔde wo bɛto amanehunu kurom, deɛ wɔn aboa nguo na ogya no num. Na sɛ w'ano tuu suntidua a, tu! Ɛyɛ ma wo sɛ wode ani korɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu sene sɛ wowɔ ani mmienu na wɔde wo bɛto amanehunu kurom, deɛ wɔn aboa nguo na ogya no num. Na wɔde ogya bɛhyɛ nnipa nyinaa nkyene,
na wɔde nkyene bɛto afɔdeɛ nyinaa mu. Nkyene yɛ, na sɛ nkyene de tu firi mu a, ɛdeɛ na mode bɛhyɛ no nkyene? Munya nkyene mo ara mo mu, na munya asomdwoeɛ mo mu. Marko Asɛmpa Tidu. Na ɔsɔre firi hɔ baa Yudea fam ne Yordan agya no ho. Na nkurɔfoɔ akuakuo boaboa wɔn ano baa ne nkyɛn bio. Na sɛdeɛ wɔyɛ daa no, wɔkyerɛkyerɛ wɔn bio. Na Farisifoɔ no ba bebisaa no sɛ, ɔbarima wɔ ho kwan sɛ ogyaa ne yere anaa? Na ɔde sɔ n'ahwɛ. Na obua see wɔn sɛ, ɛdeɛ na Mose hyɛɛ mo no? Na wɔkaa sɛ, Mose maa kwan sɛ ɔntwerɛ awaregyaeɛ nwoma ma no na wonyae no. Na Yesu bua see wɔn sɛ, mo akoma din nti na wɔtwerɛ saa hyɛdeɛ yi maa mo. Ne firi adebɔ mfiti aseɛ no, ɔbarima ne ɔbaa ne Onyankopɔn bɔɔ wɔn. Yɛyi nti na onipa begya n'agya ne na hɔ, na ɔde ne ho akɔbɔ ne yere ho, na wɔn baanu akɔyɛ ɔhonam koro. Enti deɛ Onyankopɔn de abɔ mu no, ma onipa ntiti mu. Na ɔwɔ fie no, n'asuafoɔ no bisaa no asɛm no ara bio. Na wɔsee wɔn sɛ, obiara a wobɛgyaa ne yere na wobɛware ɔfoforɔ no, na wasɛe awadeɛ ɔbaa no fam. Na sɛ ɔbaa no nso gyaa ne kunu na ware ɔfoforɔ a, na wasɛe awadeɛ. Na wɔde mmɔfra brɛɛ no sɛ wɔmfa ne nsa ngu wɔn so. Na n'asuafoɔ no kaa wɔn a wɔde wɔn baa no anim. Na Yesu hui no, anyɛ n'abodwo. Na wɔsee wɔn sɛ, momma mmɔfra no kwan na wɔmmra me nkyɛn. Na monsi wɔn kwan, na yeinom sɛ na Nyankopɔn ahenni no wɔ wɔn. Nokorɛ mese mo sɛ, obiara a ɔrennye Nyankopɔn ahenni sɛ abɔfra no, ɔrenkɔ mu koraa. Na ɔyɛɛ wɔn atuu de ne nsa guu wɔn so hyiraa wɔn. Na ofiri adi kɔɔ ɔkwan soɔ no, obi tutuu mmirika bɛkotow n'anim bisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ pa, ɛdeɛn na menyɛ na manya daa nkwa? Na Yesu see no sɛ, adɛn na wofrɛ me papa? Obiara nyɛ papa gye ɔbaako, ɔne Onyankopɔn. Wonim mmaransɛm no: nni awu, nsɛe awadeɛ, mmɔ korɔno, nni adansekuru mu, nsisi, di w'agya ne wo na ni. Na ɔsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yeinom nyinaa mefiri me mmɔfraase na medii soɔ. Na Yesu hwɛɛ no din, na ɔdɔɔ no. Na ɔsee no sɛ, aka wadeɛ baako. Kɔ na kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa, na fa ma ahiafoɔ, na wobɛnya agyapadeɛ ɔsoro, na bra bɛdi m'akyi. Na asɛm no nti, wɔmmuraa de awerɛhoɔ kɔe, ɛfiri sɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ bebree. Ɛna Yesu hwɛɛ ne ho hyiae, see n'asuafoɔ no sɛ, sɛ moahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔwɔ ahonyadeɛ sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na ne nsɛm no yɛ asuafoɔ no ahodwiri. Na Yesu bua see wɔn bio sɛ, mma, sɛ moahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔde wɔn ho to ahonyadeɛ soɔ sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Ɛyɛ mmerɛ sɛ yoma bɛfa paneɛ aniwa mu sen sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na ɛyɛɛ wɔn ho dwiri boro so, na wɔsesee wɔn ho sɛ, ɛneɛ na hwan na wobɛtumi agye ne nkwa? Na Yesu hwɛɛ wɔn kaa sɛ, nnipa fam na ɛntumi nyɛ hɔ, na ɛnyɛ Nyankopɔn fam. Ɛfiri sɛ, Nyankopɔn fam deɛ nneɛma nyinaa bɛtumi ayɛ hɔ. Na Petro fiti aseɛ see no sɛ, hwɛ, ɛgya nneɛma nyinaa hɔ abɛdi w'akyi. Na Yesu kaa sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, obiara ni hɔ a wagya efie anaa nuamarimanom anaa nuamaanom anaa ɛna anaa agya anaa mma anaa asase me ne asɛmpa no nti, na ɔrennya afie ne nuamarimanom ne nuamaanom ne ɛnanom ne mma ne asase mmɔho ɔha a ɔtaa ka ho, seesei wɔ berɛ yi mu ne daa nkwa, wiase a ɛbɛba no mu.
na adikanfoɔ pii bɛka akyiri na akyikafoɔ abɛdi kan. Na wɔnam kwa so rekɔ Yerusalem na Yesu di wɔn anim na ɛyɛɛ wɔn ho dwiri na wɔn a wodi n'akyiri no suro na wɔfa dumienu no bio fiti aseɛ kaa nneɛma a ɛbɛba ne so kyerɛɛ wɔn sɛ, hwɛ, yɛrekɔ Jerusalem na wɔbɛyi onipa ba no ahyɛ asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ nsa na wɔabu no kumfɔ na wɔayi no ama wiase amanaman mufoɔ na wɔagoro no ho na wɔatete ntasuo agu ne so na wɔaka no mpire na wɔaku no na ne nansa soɔ no wɔasɔre bio. Na Sebedeo ma Yakubu ne Yohane baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛpɛ sɛ biribiara a yɛbɛsrɛ wɔ no woyɛ ma yɛn. Na wɔsee wɔn sɛ, ɛdeɛn na mopɛ sɛ meyɛ ma mo? Na ɔsee no sɛ, deɛ yɛ ma yɛn ne sɛ, ma yɛn mu baako ntena wɔ nifa na ɔbaako ntena wo benkum w'anim wɔnya mu. Na Yesu see wɔn sɛ, monim deɛ morebisa. Mobɛtumi sɛ monom kuruwa a menom anaa moma wɔde asubɔ a wɔde bɔ me no bɔ mo? Na ɔsee no sɛ, yɛbɛtumi. Na Yesu see wɔn sɛ, kuruwa a menom no deɛ mobɛnom na asubɔ a wɔde bɔ me no wɔde bɛbɔ mo. Na me nifa ne me benkum tena deɛ ɛnyɛ me deɛ sɛdeɛ mede bɛma na wɔde bɛma wɔn a wɔasiesie ama wɔn. Na edu no tee no, Yakubu ne Yohane asɛm no anyɛ wɔn abodwo. Na Yesu frɛɛ wɔn bae, see wɔn sɛ, monim sɛ wɔn a wɔbu wɔn sɛ wɔdi wiase amanaman soɔ no di wɔn so sɛ awuranom, na wɔn mu akɛseɛ nso di wɔn so tumi. Nanso ɛnte saa mo mu, na obiara a ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ mo mu kɛseɛ no, ɔbɛyɛ somfoɔ. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔbɛdi mo kan no, ɔbɛyɛ mo nyinaa akoa. Na onipa ba no nso amma sɛ wɔnsom no, na ɔbɛsomee, na ɔde ne kra ayɛ agyedeɛ ama nnipa pii. Woduru Yeriko. Na ɔne n'asuafoɔ no ne nkurɔfokuo bebree refiri Yeriko akorɔ no. Na Timeo ba Bartimeo, onifirani no te nkwankyɛn resrɛsrɛ adeɛ. Na wɔtee sɛ ɛyɛ Yesu Nasareni no, ofitii aseɛ teɛ mu sɛ, Dawidi ba Yesu, hu me mmɔbɔ. Na nnipa pii kaa n'anim sɛ, ɔmmua n'ano. Nanso ɔno deɛ, wɔkɔɔ so teateɛ mu dendenden sɛ, Dawidi ba, hu me mmɔbɔ. Na Yesu gyina kaa sɛ, momfrɛ no. Na wɔfrɛ onifirani no see no sɛ, Maabo ntɔɔyɛm, sɔre, ɔfrɛ o. Na ɔtoo ne ntoma gui sɔre baa Yesu nkyɛn. Yesu see no sɛ, ɛdeɛn na wopɛ sɛ meyɔ me ma wo? Na onifirani no see no sɛ, Rabuni, mepɛ sɛ mehu adeɛ. Na Yesu see no sɛ, kɔ, wo gyidi agye wo. Na ntɛm ara wohunu adeɛ, na wodii n'akyi wɔ kwaa no so. Marko asɛmpa tidu baako. Na ɔbɛn Yerusalem, Betfagi ne Betania wɔ Ngo Pepɔ ho no. Ɔsomaa n'asuafoɔ no mu mmienu. Na wɔsee wɔn sɛ, monkɔ akura a ɛda mo anim no ase. Na muduru hɔ pɛ a, mobɛhunu afurumu ba a wasa no homa a onipa biara ntena ne so da. Monsane no mfa no mmra. Na sɛ obi si mo sɛ, adɛn na moyɔ yeye a, monka sɛ, ne ho hia Awurade. Na ntɛm ara ɔbɛma wɔde no aba ha. Na okohunu afurumu ba no sɛ, ɔsa ɛpono ano wɔ mfikyiri abɔntene, na ɔsanee no. Na wɔn a wogyina hɔ no mu bi see wɔn sɛ, moresane afurumu ba no ayɛ deɛn? Na obuaa wɔn sɛdeɛ Yesu kae no, na wɔmaa wɔn kwan. Na ɔde afurumu ba no brɛɛ Yesu, na ɔde wɔn ntoma guu ne so, na ɔtenaa ne so. Na nnipa bebree de wɔn ntoma sesɛɛ wɔ kwaa no so. Ebinom twitwaa nnua mman, firi mfuo mu de sesɛɛ wɔ kwaa no so. Na wɔn a wodi animu ne wɔn a wodi akyire teɛ mu sɛ, Hosiana, nhyira ne nea ɔnam Awurade de no reba.
Nhyira ne yɛn agya David ahenni a ɛreba no. Nzana wɔ sorosoro. Na wɔhyɛne Yerusalem kɔɔ asɔrefie. Na wɔhwɛɛ nneɛma nyinaa na adeɛ resa no. Wɔne 12 no firi kɔɔ Betania. Na adeɛ kyee a ofiri Betania reba no, ɛkɔm dii no. Na ohunu borɔdoma bi wɔ akyiri sɛ ahaha wɔ so no. Ɔkɔɔ hɔ sɛ ebi a obehunu biribi wɔ so anaa. Na oduru hɔ no, wɔanhunu hwee sɛ ahaha nko ara. Ɛfiri sɛ na borɔdoma berɛ nnuri. Na obua see borɔdoma no sɛ obiara renni wo so aba bio da. Na asuafoɔ no tee. Na oduru Jerusalem. Na ɔkɔhyɛnee asɔrefie mu no, ofiti aseɛ pamoo wɔn a wɔtɔn ne wɔn a wɔtɔ adeɛ asɔrefie hɔ. Na obutuu sikasesafoɔ apono ne wɔn a wɔtɔn mmorɔnoma nkonnwa. Na wɔamma kwan amma obiara ansoa adeɛ amfa asɔrefie hɔ. Na wɔkyerɛkyerɛ see wɔn sɛ wɔntwerɛ sɛ wɔbɛfrɛ me fie asɔrefie amamaama nyinaa na mode ayɛ adwotwafoɔ bɔn. Na asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no tee. Wɔhwehwɛɛ sɛ deɛ obeku no, nso na wosuro no. Ɛfiri sɛ na ne nkyerɛkyerɛ yɛ nkurɔfo kuro no nyinaa nwanwa. Na adeɛ ɛsaeɛ no, ofiri kurom hɔ. Na anɔpatutu a ɔretwa mu no, ohunu sɛ borɔdoma no awu firi ne nhini ase. Na Petro kaee, sie ne sɛ, Rabi, hwɛ, borɔdoma a wodomee no awu. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Munya Nyankopɔn mu gyidie. Na nokorɛ mese mo sɛ, obiara a ɔbɛsɛ bepɔ yi sɛ, ma wo ho so kɔhwe apu mu na ɔnyɛ akyinye n'akoma mu, na ɔbɛgye adi sɛ deɛ ɔreka no bɛba mu no, ɛbɛyɛ hɔ ama no. Yɛyi nti mese mo sɛ, adeɛ biara a mobɛsrɛ no mo mpaebɔ mu no, munyini sɛ mubenya, na ɛbɛyɛ hɔ ama mo. Na sɛ mugyina hɔ ɔbɔ mpaeɛ a, na mowɔ biribi tia wɔ bi a, momfa mfiri no, na mo agya ɔwɔ soro no nso de mo mfomsoɔ afiri mu. Na sɛ moamfa mfiri a, mo agya ɔwɔ soro no remfa mo mfomsoɔ mfiri mu. Na wɔbaa Yerusalem bio. Na ɔnenam asɔrefie no, asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no baa ne nkyɛn. Na wɔsee no sɛ, Tumi bɛn na wode yɔ nneɔma yi? Anaasɛ, hwan na ɔmaa wo tumi sɛ yɛyɛinom? Na Yesu see wɔn sɛ, Mebisa mo asɛm biako, na mummua me, na mɛkyerɛ mo tumi ko a mede meyɛ yeinom. Yohane asubɔ no, ɛfiri soro anaasɛ ɛfiri nipa? Mummua me. Na wɔdwendwene kekaa wɔn mu sɛ, Sɛ yɛka sɛ ɛfiri soro a, ɔbɛka sɛ ɛneɛ ɛdeɛn nti na mo anye no anyie? Anaa yɛnka sɛ ɛfiri nipa? Na wosuro nkurɔfokuo no, ɛfiri sɛ na nnipa nyinaa bu Yohane sɛ ɔyɛ odiyifoɔ ampa. Na wobua see Yesu sɛ, Yɛnim. Na Yesu se, Me nso merenka tumi ko a mede meyɛ yeinom nkyerɛ mo. Marko asɛmpa ti 12. Na ofiti aseɛ nam mmebuo mu kasa kyerɛɛ wɔn sɛ, Onipa bi yɛ bobeturo, na wɔgye ho ban hyiae. Na ɔtuu mu nsakyi amena, na ɔtuu mu abantentene, na wɔde fam akuafoɔ bi, na wɔgyaa hɔ kɔɔ baabi. Na berɛ no duruiɛ no, ɔsomaa akoa kɔɔ akuafoɔ no nkyɛn sɛ ɔnkɔgye bobeturo mu aduaba no bi akuafoɔ no hɔ. Na wɔfaa no hwee no maa no nam nsansa kɔe. Na bio, ɔsomaa akoa foforɔ bi kɔɔ wɔn nkyɛn, na ɔno nso wɔbobɔɔ n'afɛ guu n'anim ase. Na ɔsomaa ɔfoforɔ, na ɔno deɛ wɔkum no. Ɛne afoforɔ pii nso, na wɔhwee binom, na wɔkum ebinom. Nanso na aka no ɔbaako, ne ba a ɔdɔ no. Na akyire yi, ɔsomaa ɔno nso kɔɔ wɔn nkyɛn sɛ wɔbɛfɛre me ba. Na akuafoɔ no deɛ, wɔsesee wɔn ho sɛ, ɔdedifoɔ no ni, mommra me yɛnku no, na agyapadeɛ no ayɛ yɛn dea.
na ɔfaa no kum no, twee no firi boboturo mu hɔ, too no twenee. Ɛdeɛ na boboturo no wura no bɛyɔ? Ɔbɛba abɛsɛe akuafoɔ no, na ɔde boboturo no ama afoforɔ. Ɛnso monkenkane atwerɛ yi pɛn, sɛ ɛboɔ a abantofoɔ apoɔ no, ɛno ara na abɛyɛ ɔdaa no ntweasotiboɔ. Awurade na ɔmaa yei baayɛ, na ɛyɛ nwanwa yɛn ani so. Na ɔhwehwɛɛ sɛ wɔkye no, nanso na wosuro nkurɔfokuo no. Na wohunu sɛ ɛbaa a wobuiɛ no, wɔne wɔn, na wogyaa ne hɔ sii mu kɔe. Na wɔsomaa Farisifoɔ ne Helodifoɔ no mu bi baa ne nkyɛn sɛ wɔmɛpɛ n'asɛm. Na wɔbaeɛ no, wɔsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛnim sɛ woyɛ ɔnokwafoɔ, na wonhwehwɛ biribi mfiri obi hɔ, na wonhwehwɛ nnipa nim, na wokyerɛkyerɛ Nyankopɔn kwan nokorɛ mu. Ɛwɔ ho kwan sɛ oyi toɔ ma Kaesare anaasɛ wonyi, yɛntua anaasɛ yɛntua. Na wohunu wɔn nya atwom no, wɔsee wɔn sɛ, Adɛn nti na mosɔ me hwɛ? Momfa denare bi mmrɛ me na menhwɛ. Na wɔde bae. Na wɔsee wɔn sɛ, Hwamfo ne atwerɛni? Na wɔsee no sɛ, Kaesare dea. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Ɛneɛ momfa Kaesare deɛ ma Kaesare, na momfa Nyankopɔn deɛ ma Onyankopɔn. Na ne ho yɛɛ wɔn nwanwa. Na Sadukifoɔ a wɔka sɛ owusɔre ni hɔ no, baa ne nkyɛn bebisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, Mose twerɛ maa yɛn sɛ, sɛ obi nua wu, na wogya yere, na wɔanya ma a, ne nua nware ne yere no, na ɔnwoma ma ne nua no. Nso anuanom baasa tena ase, na deɛ odi kan no ware yere, na owui no, wɔanya ma. Na deɛ ɔtɔ so mmienu no ware no, na owui, na ɔno nso wɔanya ma. Na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no nso saa ara. Nti nnipa nson no nyinaa ware no, na wɔanya ma. Na wɔn nyinaa akyiri no ɔbaa no nso wui. Na enti owusɔre mu no, sɛ onya sɔre a, wɔn mu hwan na ɔbɛyɛ ne yere, ɛfiri sɛ nnipa nson no ware no. Ɛnyɛ nim a monnim atwerɛsɛm ne Nyankopɔn ahoɔden nti na mofom yi. Na wonya sɔre firi awufoɔ mu a, wɔnware, nso wɔmma awadeɛ, na wɔte sɛ abɔfoɔ wɔ soro. Na ɛfa awufoɔ nyane ho deɛ, monkenkane no Mose nwoma mu wɔ wira ho sɛdeɛ Nyankopɔn see no sɛ, Mene Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn no. Ɔnyɛ awufoɔ Nyankopɔn, na mmom ateasefoɔ Nyankopɔn. Na mo deɛ mofom pii. Na atwerɛfoɔ no mu baako a wɔtee sɛ ɔregye akyinyeɛ, na wohunu sɛ wabua wɔn yie no, ba bebisaa no sɛ, Mmaransɛm a edi ne nyinaa kan ne deɛ wɔ he? Na Yesu buaa no sɛ, Deɛ edi mmaransɛm no nyinaa kan ne, Israel tie. Awurade yɛn Nyankopɔn yɛ Awurade koro, na dɔ Awurade wo Nyankopɔn firi w'akoma nyinaa mu, ne wo kra nyinaa mu, ne w'adwene nyinaa mu, ne w'ahoɔden nyinaa mu. Na deɛ ɛtɔ so mmienu ne, dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Mmaransɛm biara nni hɔ a ɛkyɛ yeinom. Na wɔtwerɛfoɔ no see no sɛ, Wie kyerɛkyerɛfoɔ, woaka nokware sɛ Onyankopɔn yɛ baako, na obiara nni hɔ sɛ ɔno nko ara. Na sɛ wobɛdɔ no afiri akoma nyinaa, ne nteaseɛ nyinaa, ne ahoɔden nyinaa mu, na wobɛdɔ wo yɔnko sɛ wo ho, sene ɔhyeɛ afɔreɛ ne mmogya afɔdeɛ nyinaa. Na Yesu hunu sɛ wabua ne nyansa mu no, wɔsee no sɛ, Wo ne Nyankopɔn ahenni ntam kwan nware. Na obi antumi ammisa no asɛm biara bio. Na Yesu rekyerɛkyerɛ wɔ asɔrefie no, wɔkaa sɛ, Adɛn na atwerɛfoɔ no ka sɛ Kristo yɛ David ba? Na David no ara nam Honhom Kronkron mu kaa sɛ, Awurade sii me wura sɛ, tena me nifa kosi sɛ mede w'atamfo bɛyɛ wo nan ntiasoɔ. David no ara afrɛ no owura, na ɛyɛ dɛn na ɔbɛyɛ ne ba? Na nkurɔfoɔ pii no ara de anigye tiee no. Na ɔsee wɔn ne nkyerɛkyerɛ mu sɛ, Monhwɛ yie
wɔ atwerɛfoɔ a wɔpɛ ntade atentene mu nanteɛ ne edwiase nkyea ne mpanyimfoɔ nkonya hyiadan mu ne mpanyimfoɔ tenaberɛ adidi ase ho. Wɔn na wɔmene akunafoɔ adan na wɔbɔ mpaeɛ atentene kyerɛ. Yeinom na wɔbɛnya afɔbu a ɛboro soɔ. Na Yesu kɔtenaa adaka anim no, ɔhwɛɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ no de sika regu adaka no mu. Na adefoɔ pii de bebree beguu mu. Na ɔbaa kunafoɔ hiani bi nso bae. Na ɔde ntampo mmienu a ɛbɛyɛ ban beguu mu. Na ɔfrɛ n'asuafoɔ ne bae, see wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, okunafoɔ hiani de deɛ ɛdɔɔso abegu mu sene wɔn a wɔde bi abegu ɛto adaka yi mu nyinaa. Na wɔn nyinaa firi deɛ wɔwɔ na abu wɔn soɔ no mu na wɔde bi abegu mu. Na oyi deɛ, ofiri ne hia mu de deɛ ɔwɔ nyinaa. Na deɛ nyinaa na wɔde abegu mu. Marko Asɛmpa ti 13. Na ɔrefiri asɔrefie hɔ no, n'asuafoɔ no mu baako see no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, hwɛ aboɔ bi ne aban bi. Na Yesu see no sɛ, wɔhunu aban akɛseɛ yi. Wɔrenya ɔboɔ so a wɔrenwiri ngu fam. Na wɔte ngo bepɔw so asɔrefie ntentensoɔ no, Petro ne Yakubu ne Yohane ne Andrea bisaa no wɔn nkyɛn sɛ, kyerɛ yɛn ɛberɛ ko a yeinom bɛyɛ hɔ, na yeinom nyinaa ɛbɛba mu a, ɛho nsɛnkyerɛnneɛ ne deɛn? Na Yesu fiti aseɛ see wɔn sɛ, monhwɛ na obi anaadaa mo. Nnipa bebree bɛba me din mu abɛka sɛ, mene no. Na wɔabɛdaadaa nnipa pii. Na sɛ mote ɔko ne akosɛm a, momma mo akoma ntutu. Na twa sɛ ɛba. Nanso na awiei no nya nnurui. Na ɔman bɛsɔre ɔman so, na ahenni asɔre ahenni so. Na asase wosoɔ bɛba mmeammea, na ɛkɔm bɛba. Yeinom ne awoko yi a mfiti aseɛ. Na mo deɛ, monhwɛ mo ho yie, na wɔbɛyi mo ama mpanyimfoɔ badwa. Na wɔahwɛ mo hyiadan mu, na me nti wɔde mo bɛgyina amradofoɔ ne ahemfo anim na di adanse akyerɛ wɔn. Na etwa sɛ wɔka asɛmpa no kyerɛ amanaman nyinaa kane. Na sɛ wɔde mo kɔ akɔyi mu ama a, monnwennwene deɛ mobɛka ho ansa. Na deɛ wɔde bɛma mo ɛdɔn no ara mu no, ɛno na monka. Na ɛnyɛ mo na mokasa, na ɛyɛ Honhom Kronkron no. Na onua bɛyi onua ama owuo, na agya yi ɔba ama, na ma asɔre awofoɔ so, na wama wakum wɔn. Na me din nti, nnipa nyinaa bɛtane mo. Na deɛ obɛgyina koduru awieeɛ no, ɔno na wɔbɛgye no. Na sɛ muhunu akyiwadeɛ a ɛbɔ man no sɛ ɛgyina faako a ɛnsɛ no a, deɛ ɔkenkan no ma no nte aseɛ. Ɛno na ma wɔn a wɔwɔ Yudea no nwane nkɔ mmepɔ soɔ. Na deɛ ɔwɔ ɔdan atifi no nsane mma fam, nanso ɔnhyɛ no mu mmɛfa biribi ne fie. Na deɛ ɔwɔ afuo mu no nsane n'akyi mmɛfa ne ntoma. Na wɔn a wɔafa afuro ne wɔn a wɔma nufoɔ nna no mu no nnue. Na mommɔ mpaeɛ na ama awɔbere mu. Na nna no bɛyɛ ahohiahia a ɛfiri Nyankopɔn adebɔ no mfitiaseɛ de bɛduru nnɛ. Ɛmaa saa da, nanso ɛremma saa bio. Na sɛ Awurade ɛntwa n'ano so a, anka wɔrennye ɔhonam biara nkwa. Na wɔn a wɔyi wɔn a wɔyii wɔn no nti, wɔtwa n'ano so. Na ɛno na sɛ obi se mo sɛ, hwɛ, Kristo wɔ ha, anaasɛ hwɛ, ɔwɔ ha a, monnye nni. Na Kristo atorofoɔ ne adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre. Na wɔabɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ. Na sɛ bɛtumi a, wɔbɛdaadaa wɔn a wɔyi wɔn no mpo. Na mo deɛ, monhwɛ yie. Maka ne nyinaa makyerɛ mo dada. Ne nna no mu ahohiahia no akyiri no, owia bɛduru sum, na ɔsrane renhyerɛn. Na ɔsoro nsoromma bɛtutu ahwe fam, na ɔsoro ahoɔden awoso.
na no na wobɛhunu onipa ba no sɛ ɔde tumi kɛseɛ ne animuonyam reba mununkum mu. Ɛno na wɔbɛsoma n'abɔfoɔ na wakɔboaboa wɔn a wɔayi wɔn no ano afiri mframa nan no mu, ɛfiri asase ano kɔpem ɔsoro ano. Munsua borɔdɔma ho bɛ no, sɛ ne ma ɛnya yɛ frɔmfrɔm na ɛreyiyi ahahan a na munim sɛ ahuhuro bere abɛn. Saa ara na mo nso, sɛ muhunu sɛ yeinom yɛ a, munhunu sɛ abɛn, na aduru apono no. Nokorɛ mese mo sɛ, awoɔ ntoatoasoɔ yi rentwam, gye sɛ yeinom nyinaa aba ansa. Ɔsoro ne asase bɛtwam, na me nsɛm deɛ ɛrentwam da. Na ɛda no ne dɔn no deɛ, obi nnim. Abɔfoɔ a wɔwɔ ɔsoro no nso nnim. Ɔba no nso nnim, gye Agya no. Monhwɛ yie, monwɛn, na mommɔ mpaeɛ, na monnim ɛda ko a ɛberɛ no duru. Ɛte sɛ onipa bi a watu kwan agya ne fie, na wama ne nkoa tumi, na wama wɔn nyinaa wɔn adwuma maako maako, na wahyɛ ɔpono ano hwɛfoɔ sɛ ɔnwɛn. Enti monwɛn, na monnim da ko a efie wura no bɛba. Anadwofa anaa ɔdasuom anaa akɔkɔbɔneyɛ anaa anɔpa. Na wɔamefiri mu mpofiri mu a mehu sɛ mo adeda. Na deɛ mesi mu yi, meka me kyerɛ nnipa nyinaa. Monwɛn. Marko Asɛmpa Tidunan. Na aka nanu na atwam ne apiti afahyɛ aduro no. Asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no hwehwɛɛ sɛdeɛ wɔbɛyɛ akye no nyansa mu, na waku no. Na wɔkaa sɛ, ɛnyɛ afahyɛ no mu na basabasayɛ a mɔɔman no mu. Na ɔwɔ Betania, Simon kwatani fie na wɔte adidiɛ no. Ɔbaa bi a okura srade hwam toa a ngohwɛ nhwam a ne boɔ yɛ dene wɔ mu bae. Na wɔbɔ toa no hwie gu ne mpampam. Na ebinom wɔ hɔ a anyɛ wɔn abodwo wɔ wɔn mu. Na wɔkaa sɛ, ɔsɛe ngohwehwam yi yɛ dɛn? Anka wobɛtumi atɔn ngohwehwam yi agye bɛboro denare 300, na ɔde ama ahiafoɔ. Na wɔnwiinwii tiaa no. Na Yesu kaa sɛ, Munyaa no. Adɛn na moha no? Wayɛ me ho adwuma pa. Na mowɔ ahiafoɔ mo nkyɛn daa. Na da biara a mopɛ no, motumi yɛ wɔn yie. Na me deɛ, munni me daa. Wayɛ deɛ wobɛtumi. Wadi kan asra me nipadua ama me sie da. Nokorɛ mese mo sɛ, wiase baabiara a wɔbɛka asɛmpa yi no, deɛ ɔbɛyɛ ayɔ yi nso, wɔbɛka de ayɛ no nkaeɛ. Na Yuda Iskariot, dumienu no mu baako, si mu kɔɔ asɔfo mpanin no nkyɛn sɛ obeyi no ama wɔn. Na wɔtee no, ɛyɛ wɔn anigye. Na wɔhyɛɛ ne bɔ sɛ wɔbɛma ne sika bi. Na wɔhwehwɛɛ sɛdeɛ obenya kwan ayi no ama ɛberɛ a ɛsɛ mu. Na piti da a edi kan a wokum twam dwaa no, esuafoɔ no see no sɛ, ɛhe na wopɛ sɛ yɛkɔsiesie ma wokɔdi twam no? Na ɔsoma n'asuafoɔ no mu mmienu, na wɔsee wɔn sɛ, monkɔ kuro no mu, na onipa bi a ɔso ahina bɛhyia mo. Munni n'akyi, na faako ɔbɛhyɛ ne no, monsi efie wura no sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ no se, ɛhe na ahɔhodan a me ne m'asuafoɔ bɛdi mu twam no wɔ? Na ɔno ara bɛkyerɛ mo abansoro asa kɛseɛ bi a wahyehyɛ mu na wasiesie mu. Ɛhɔ na monsiesie twam no ma yɛn. Na asuafoɔ no sii mu kɔe. Na woduru kuro no mu no, wohunu sɛdeɛ ɔka kyerɛ wɔn no, na osiesie twam no. Na eduru anwummere no, ɔne dumienu ne bae. Na wɔte hɔ redidie no, Yesu kaa sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, mo a mo ne me didie yi mu baako bɛyi me ama. Na wɔn werɛ hoe. Na ofiti aseɛ bisabisaa no maako maako sɛ, ɛyɛ me. ɛyɛ me. ɛyɛ me. Na wɔsee wɔn sɛ, ɛyɛ dumienu no mu baako a wɔne me to nsa ayowa mu. Onipa ba no rekɔ sɛdeɛ watwerɛ no ho deɛ,
nanso onipa a obeyi onipa ba no ama no nwie sɛ wanwo saa nipa no a anka ɛyɛ ma no. Na ɔredidie no, Yesu faa paano hyiraa so bubui na wɔde maa wɔn kaa sɛ, monnye, yei ne me honam. Na wɔfaa kuruwa no daa ase de maa wɔn, na wɔn nyinaa nom bi, na wɔsee wɔn sɛ, yei ne me mogya a ɛyɛ apam foforɔ no mogya a nnipa bebree nti wɔrehwie aguo. Nokorɛ mese mo sɛ, merennom bobe aba no bi bio, ɛbɛkɔ akɔsi da a mɛnom no foforɔ Onyankopɔn ahenni mu. Na wɔtoo ayɛyi adwom no, wɔfiri adi kɔɔ Ngo Bepɔ so. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, mo nyinaa ɛbɛyɛ mo suntidua, ɛfiri sɛ wɔatwerɛ sɛ, mɛbɔ odwanhwɛfoɔ no na nnwan no abɔ apete. Na mewusɔre akyiri no, mɛdi mo anim makɔ Galilea. Na Petro see no sɛ, sɛ bɛyɛ wɔn nyinaa suntidua mpo a medeɛ ɛnyɛ me suntidua. Na Yesu see no sɛ, nokorɛ mese wo sɛ, ɛna anadwo yi akokɔ remmɔ mpiri no na woapaa me mprɛnsa. Na ɔno deɛ ɔkasaa anibere so sɛ, sɛ ɛsɛ sɛ me ne wo wuo mpo a merempa wo da. Na saa na wɔn nyinaa nso kaeɛ. Na oduru baabi a wɔfrɛ hɔ Getsemani, na wɔsee n'asuafoɔ ne sɛ, montena ha na merekɔbɔ mpaeɛ ansa. Na wɔfaa Petro ne Yakobo ne Yohane kaa ne ho, na ne ho firi ase dwirii no, na ne ho yiraa no. Na wɔsee wɔn sɛ, awerɛhoɔ ahyɛ me kra so dii kɔ wuo mu. Montena ha, monwɛn. Na wɔkɔɔ n'anim kakra kɔbutuw fam, na ɔbɔɔ mpaeɛ sɛ ɛbɛtumi a dɔn no nsan ne ho nkɔ. Na wɔkaa sɛ, Aba, Agya, wotumi nneɔma nyinaa yɔ. Yi kuruwa yi firi me ho kɔ. Nanso ɛnyɛ deɛ mepɛ, na deɛ wopɛ. Na wɔba bɛhunuu wɔn sɛ wada. Na wɔsee Petro sɛ, Simon, wada? Woantumi anwɛn dɔnhwereɛ biako? Monwɛn na mommɔ mpaeɛ, na moankɔ suhwɛ mu. Monhu mpɛdeɛ, na honam na ɛyɛ mmerɛ. Na wosii mu bio kɔbɔɔ mpaeɛ kaa asɛm korɔ no ara. Na wɔsan bɛhunuu wɔn sɛ wada bio. Na wɔn ani twa so, na wɔnhunu deɛ ɔmfa mmua no. Na ɔbaa ne mprɛnsa so, na wɔsee wɔn sɛ, afei deɛ monna na monhome. Adɔɔso. Dɔn no aduru. Hwɛ, ɔyi wɔ nnipa ba no ahyɛ nnebɔnyɛfoɔ nsa. Monsɔre ma yɛnkɔ. Hwɛ deɛ ɔreyi me ama no abɛn. Na amono mu hɔ ara, ogu so rekasa no, Yuda, 12 no mu baako bae. Na nkurɔfokuro bebree a wokurokura nkrantɛ ne mmaa firi asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no nkyɛn ka ne ho. Na deɛ oyii no maaeɛ no ama wɔn nsɛnkyerɛnne sɛ, deɛ mɛfi n'ano no, ɔne no, monkye no na monhwɛ ne yie mfa no nkɔ. Na oduru yi no, ntɛm ara na wɔbaa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, Rabi. Na wɔfee n'ano. Na wɔde wɔn nsa kɔsoo ne mu kyerɛ no. Na wɔn a na wɔgyina hɔ no mu baako twee ne nkrantɛ de bɔɔ ɔsɔfopanyin akoa twaa n'aso. Na Yesu bua see wɔn sɛ, moaba sɛdeɛ moreba odwitwafoɔ so de nkrantɛ ne mmaa ɛbɛkye me. Daa mewɔ mo nkyɛn asɔrefie kyerɛkyerɛ no, moankye me. Na sɛdeɛ Twerɛsɛm no bɛba mu ntira. Na wɔn nyinaa gyaa ne ho dwanee. Na aberanteɛ bi a ofiri anwurade akata n'adagya soɔ dii n'akyi. Na wɔkyere no. Na wogyaa anwura no firi wɔn nsa de adagya dwanee. Na wɔde Yesu kɔɔ ɔsɔfopanyin no nkyɛn. Na asɔfo mpanin ne mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ no nyinaa behyiae. Na Petro dii n'akyi wɔ akyirikyirikyiri koduru ɔsɔfopanyin no aban mu. Na wɔne asomfo no kɔtenaa hɔ too gya. Na asɔfo mpanin ne badwafoɔ no nyinaa hwehwɛɛ Yesu ho adanseɛ pɛɛ sɛ woku no, nanso wɔanya bi.
na nnipa pii di adansekuno mu tia no, nanso wɔn adanseɛ no anhyia. Na ebinom sɔre di adansekuno mu tia no sɛ, yɛate sɛ wɔka sɛ medua sɔnda ɔde nsa wei na nansɛ mu mɛto bia wamfa nsa anwɔ. Na ɛno ho mpo adanseɛ no anhyia. Na ɔsɔfo panyin no sɔre gyina mfimfini bisaa Yesu sɛ, wommua bi ɛdeɛ ho na yɛnum redi adanseɛ tia wɔ yi? Nanso wɔmmua n'ano na wɔammua bi. Na ɔsɔfo panyin no bisaa no bio, na wɔsee no sɛ, woni Kristo no deɛ wɔahyira no ba no anaa? Na Yesu kaa sɛ, mene no. Na mobɛhunu onipa ba no sɛ ɔte tumi nifa, na ɔreba ɔsoro mununkum mu. Na ɔsɔfo panyin no sunsuan n'antaadeɛ mu kaa sɛ, ɛdeɛ nhia ne hia yɛ adansefoɔ bio. Mo ate n'abususɛm no, modwene sɛn? Na wɔn nyinaa buu no fɔ sɛ ɛsɛ sɛ wɔwuo. Na ebinom fiti aseɛ hanam ntasuo guu ne so, na ɔkataa n'ani, na wɔbobɔɔ no akuturuku, na wɔsee no sɛ, hyɛ nkɔm. Na asomfo no bobɔɔ no asotoro. Na Petro wɔ fam adi hɔ no, ɔsɔfo panyin no maa wɔn mu baako bae. Na ohunu Petro sɛ ɔretu gya no, ɔhwɛɛ ne hann kaa sɛ, wɔso ne Nasareni Yesu no nenam. Na wɔsane sɛ, minim, na mente deɛ woka yɛ ase mpo. Na ofiri adi kɔɔ ntwironoo mu, na akokɔ bɔnee. Na abaawa no hunu no bio, na ofiti aseɛ ka kyerɛ wɔn a wogyina hɔ no sɛ, oyi fra wɔn mu bi. Na ɔsane bio. Na ɛkyɛre kakra no, wɔn a wogyina hɔ no ka kyerɛ Petro bio sɛ, ampa wofra wɔn mu efisɛ woyɛ Galileani. Na ofiti aseɛ di nse, na ɔkeka ntam sɛ, minnim onipa a moka no ho asɛm yi. Na amurum hɔ ara na akokɔ bɔnee ne mprenu so. Na Petro kae asɛm a Yesu ka kyerɛ no no sɛ, akokɔ remmɔ mprenu, na wapaa me mprɛnsa. Na ɔdwene ho no, osui. Marko asɛmpa ti 15. Na ntɛm ara, ɛrekɔ anɔpa no, asɔfo mpanyin ne atwerɛfoɔ ne badwafoɔ no nyinaa kɔ agyina, na wɔkyekyere Yesu de no kɔhyɛɛ Pilato nsa. Na Pilato bisaa no sɛ, wo ne Yudafoɔ hene no anaa? Na obua see no sɛ, wo na woreka. Na asɔfo mpanyin no totoo n'ano pii. Na Pilato bisaa no bio sɛ, wommua hwee, hwɛ nsɛm pii a ɔreka gu so yi. Na Yesu ammua hwee bio, na ɛyɛɛ Pilato nwanwa. Nso daa afahyɛ no mu no, ogyae odeduani baako a ɔsrɛ no ma wɔn. Na obi wɔ hɔ a wɔfrɛ no Baraba a wagu no ne wɔn a wasɔle ati aban a wadi awu basabasa no mu no mpokyerɛ. Na nkurɔfokuo no kɔ fiti aseɛ srɛɛ no sɛ wɔnyɛ sɛdeɛ wɔyɛ ma wɔn daa no. Na Pilato bua see wɔn sɛ, wopɛ sɛ megyaa Yudafoɔ hene no mema mo? Na ohunu sɛ ne tan nti na asɔfo mpanyin no yii no maaeɛ. Na asɔfo mpanyin no hwanya nkurɔfokuo no mu sɛ wɔma wɔnya Barnaba mmom ma wɔn. Na Pilato bua see wɔn sɛ, ɛdeɛ na mopɛ sɛ meyɛ deɛ mofrɛ no Yudafoɔ hene no? Na wɔteaa mu bio sɛ, Na Pilato ka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn, bɔne bɛn no wayɔ? Na wɔteaa mu denden sɛ, na Pilato pɛɛ sɛ ɔsɔ nkurɔfoɔ no ani nti, wogyae Baraba maa wɔn. Na Yesu deɛ, wɔhwee ne mprɛ no, woyii ne maa wɔn sɛ wɔnkɔbɔ n'asɛnnua mu. Na asraafoɔ no de no kɔɔ amrado aban no adi hɔ. Na ɔfrɛɛ asraafoɔ kuro no nyinaa hyiae. Na wɔhyɛɛ no atadeɛ kɔkɔɔ bi. Na wɔnwene nkasɛɛ abotire bɔɔ no. Na ofiti aseɛ kyiaa no sɛ, mo Yudafoɔ hene. Na ɔde damire pae n'apampam. Na ɔtotoo ntasuo guu ne so. Na oguu nkotodwe sɔree no. Na owie ne ho agorodua no, oyii atadeɛ kɔkɔɔ no de ɔno ara n'atadeɛ hyɛɛ no.
na wɔde no kɔɔ sɛ wɔrekɔbɔ no asɛnnua mu. Na ɔhyɛ Simon Kilenini bi a ofiri afuom retwa mu a ɔyɛ Alexandro ne Rufo agya sɛ ɔnsoɔ n'asɛnnua no. Na ɔde no koduru baabi a wɔfrɛ no Golgota, ne nkyerɛaseɛ ne ne tiri so. Na ɔmaa no nsa a wɔde aduhwam afra mu, nanso waanye. Na wɔbɔɔ no asɛnnua mu, na ɔkyekyɛɛ ne ntaadeɛ mu twee so ntonto, hwehwɛɛ deɛ ɛbɛyɛ obiara deɛ. Na ɛyɛ ɛdɔne a ɛtɔ so mmiɛnsa mu na ɔbɔɔ no asɛnnua mu. Na ɔtwerɛɛ afɔdisɛm no wɔ atifi sɛ Yudafoɔ hene. Na wɔsɛnee akwamukafoɔ baanu kaa ne ho, ɔbaako wɔ ne nifa na ɔbaako wɔ ne benkum. Na atwerɛsɛm a ɛse wɔkan no afra amumuyɔfoɔ mu no baa mu. Na wɔn a wɔretwa mu no ka abususɛm tiaa no. Wɔsuu wɔn ti kaa sɛ, Ao, wo a wodwiri asɔredan na wosi no nansa ni, gye wo ho na firi asɛnnua no so si fam. Saa ara na asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no goroo ne ho sɛ, ɔkyi ebinom ontumi nyi ne ho. Afei ma Kristo Israelhene no mfiri asɛnnua no so nsi fam, ne yɛnhunu ne yɛnyi ni. Na wɔn a wɔbɔɔ wɔn ne no asɛnnua mu no nso yɛɛ no. Na dɔne a ɛtɔ so 6 no duruiɛ no, esum duru asase no nyinaa so, kosii dɔne a ɛtɔ so 9. Na dɔne a ɛtɔ so 9 no mu no, Yesu de ne kɛseɛ bɔɔ mu sɛ, Eli, Eli, lama sabaktani. A nkyerɛaseɛ ne, Me Nyankopɔn, me Nyankopɔn, adɛn nti na wapaa me yi? Na wɔn a wɔgyina hɔ no teeɛ no, wɔkaa sɛ, Hwɛ, wɔfrɛ Elia. Na ɔbaako tuu mmirika de sapɔ kɔbɔɔ nsakekakeka bi mu, de tuaa dɛmmere ano, de maa no nomee, kaa sɛ, Munnyae ma yɛnhwɛ sɛ Elia bɛba abɛyi no asi fam anaa. Na Yesu de ne kɛseɛ teɛ mu no, owui. Na ntoma etwa asɔredan mu no mu ti 2 firi soro besii fam. Na asraafoɔ 100 panyin a wogyina n'anim ntentensoɔ no huu sɛ wɔteɛ mu saa na owui no, wɔkaa sɛ, Ampa ara onipa yi yɛ Nyankopɔn ba. Maa bi nso wɔ hɔ a na wogyina akyirikyiri rehwɛ. Na Maria Magdalene nso ne Yakubu kumaa ne Yose na Maria ne Salome ka ho. Wɔn nso wɔwɔ Galilea no, wodii n'akyi na wɔsom no. Ne mmaa afoforo pii a wɔne no baa Yerusalem no. Na enye duru anwummerɛ, na ɛyɛ ahosiesie da a ɛne da a edi homeda anim no nti, Yosef a ofiri Alimatia, ɔbadwani a ɔwɔ din a ɔno nso retwɛn Nyankopɔn ahenni no, de akokoduro kɔɔ Pilato nkyɛn kɔsrɛ Yesu amu no. Na Pilato adwene mu yɛɛ ne naa, ɛfiri sɛ na onim sɛ wawu ampa anaa. Na wɔfrɛ asraafoɔ 100 panyin no bisaa ne sɛ, owuyɛ akyɛ anaa? Na asraafoɔ 100 panyin no bɛsee no no, ɔde amu no kyɛɛ Yosef. Na ɔtɔɔ nwera bi, na oyii no de nwera no kyekyeree ne ho, na ɔde no kɔtoo ɛda a wɔatwa no ɔbotan bi mu, na omunii ɛboɔ hinii ɛda no ano. Na Maria Magdalene ne Maria Yose ne na hwɛɛ faako a ɔde no tooyɛ. Marko Asɛmpa ti 16. Na homeda no twaa mu no, Maria Magdalene ne Yakubu ne na Maria ne Salome tɔɔ nnuhwam sɛ wɔde reba abɛsra no. Na da a edi na wɔtwe kan anɔpahema, wɔbaa ɛda no so, na owia apue. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, Hwan na obemuni ɛboɔ no afiri ɛda no ano ama yɛn? Na ɔmaa wɔn ani so no, ohunu sɛ ɔboɔ no amuni, na ɛso kokuroo. Na ɔkɔɔ ɛda no mu no, ohunu aberanteɛ bi sɛ ɔte nifa so, hyɛ atade tenten fitaa, na ɔbɔɔ birim. Na ɔsee wɔn sɛ, Mommɔ birim.
mohwehwɛ Yesu Nasareni a ɔbɔɔ no asɛnnua mu no. Wanyane, onni ha. Hwɛ faako a ɔde no toe. Na monkɔ nkɔka nkyerɛ n'asuafoɔ ne Petro sɛ, odi mo anim akɔ Galilea, ɛhɔ na mobɛhu no, sɛdeɛ ɔka kyerɛ mo no. Na ofiri adi ntɛm ara dwane firi ɛda no ho, na ahopopoɔ ne ahodwiri aka wɔn. Na wanka hwee ankyerɛ obiara, ɛfiri sɛ na wosuro. Na ɔsɔree da a edi na awɔtwe kan anɔpatutuutu no, oyii ne ho adi kane kyerɛ Maria Magdalene a otuu ahonhommɔne nson firi ne mu no. Na ɔkɔkɔsee wɔn a wɔne ne tenaeɛ a na wɔn werɛ ahoɔ na wɔresu no. Na wɔn deɛ, wɔtee sɛ wɔte aseɛ na wahu no no, wɔannye ani. Yeinom akyiri no, woyii ne ho adi suban foforo mu kyerɛɛ wɔn mu baanu a na wɔnam rekɔ akuraa. Na wɔn nso ba bɛka kyerɛɛ nkaeɛ no, na wɔannye wɔn nso anni. Akyire yi a dubaako no te adidiɛ no, woyii ne ho adi kyerɛɛ wɔn, na wɔkaa wɔn anim, gye a wɔnyinnie no ne wɔn akomadene ho, sɛ wɔannye wɔn a wohunu no sɛ wasɔreɛ no annie nti. Na ɔsee wɔn sɛ, monkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa. Deɛ ɔgye die na wɔbɔ n'asuo no, wɔbɛgye no nkwa. Na deɛ ɔnnyinnie no, wɔbɛbu no fɔ. Na nsɛnkyerɛnneɛ yi bɛdi wɔn a wɔbɛgye adi akyi. Me din mu, wɔbɛtu ahonhommɔne, wɔbɛkasakasa foforɔ, wɔbɛma awɔ so. Na sɛ wɔnom adubɔne biara a, ɛrenyɛ wɔn hwee. Wɔde nsa bɛgu ayarefoɔ so ama wɔn ho ayɛ wɔn den. Na afei, Awurade Yesu ne wɔn kasaa akyiri no, ɔfaa no kɔɔ soro, na ɔkɔtenaa Nyankopɔn nifa. Na wɔn deɛ, wofiri hɔ kɔkaa asɛm maa nyinaa, na Awurade ne wɔn yɔɔ adwuma, nam nsɛnkyerɛnne a ɛka ho no so hyɛɛ asɛm no den.